9 FM eno no wo be like yen page no wo like yen page no a na wa bomodin a share e de amaye enti like it na e share e fa e maye so na YouTube no eye Akoma 879 Akoma 879 na eno so wabomodi subscribe na when your notification bell no so ebreso you get notified na won so share ama fufuro pin so to me enya bi na wonom a share enti wo de ma onua no aka kire onua se onua so emfama onua na che se mon share na bibia ntumi enya kama mom YouTube wo de momomode ase mo be subscribe de amaye na OPD Radio GH no ewo UK Big Love Radio ewo Spain Adepa Information Center Kochi Asopa Online Radio and also Edemo Otabo Radio Modern Ghana na Free FM 97.5 there wanum ebutu eye techimai wombutu ho techimai hwan womubutuo and I just say womo edi womdwuma na Ghana Association ya womo headquarters Mantova the Adana Italy make say wanum aso yasre de mu oden pa na Nikki Pizza Fan Club UK any na just say Nikki Pizza omo boy chidom nya don tin say kra no eko no ya tibi e Ghana na just say bibia e kwa nanim kama nti sabre na osha ha Akoma 87.9 FM medi Ede Marcos abedwafo ni nada womo aye krado e wa ha say na past evangelist Samuel Mensa wo fie ha na akua koko paia na gitrisam ono so ewo fie ha na Annette enso ha Ishmael Haywood eboye chidom ene adontene as producer na yaw e de yen eko social media live YouTube and Facebook Belucci enso ye de eko social media live YouTube and Facebook enunti bomodia na enano yene ye rabi wode na Nsem yene no de komo ma ye to ne ye sa de frɛ oba no na Daniel accuse no Mary Jepene se obeba ene owofi ha enunti enfantata so be me na mo hawie na pom te sen kam ya dum boko bibia ya boko ba chu boko nya boko sa ahunu ba chu nanu asema a wode ba ye no bone tofa bi ani kakra na ne wanhwe bia ene ani de di kan ya wo hwe won tie ase ni yanto sempa enfa ema Mary ba chu nani 3 days ya ana me de beto wani mu se obaya ye otian my friend Mary nyan e de atome so se be ba Krista be re kwa mo atin oba be di me ho 4 days ama me de me nsa wulewulu anase to okọ Pramso hospital doctor no e say e no krentu ama doctor's report e de number aka ho se in case o mo ba na me jijima no a o mo mfre no no omra machimintum na me de be dam se be ba chomo nka ma asem mame nti sanche chire mu kakra ka ho bi mame nti eba no sa wie ye o mu sizi wo fie ho so me fa ni na fa ka ho kakra me ba chwane o mu sizi me se hwie no man si fie ho no na emo menhwa akura no kopem tama esesa meti akura no ana me nso mesimi ntimi enye saa de no se me hwe me ba na abla me mfa mani enhu akura no na me se me de ba bedam se no kure se aban na ama omo se atumi na se omo ana de mla hye omo nsem se omo nka nche me se hwie no ma enhu akura na nim kopem se ebla metina tu me ba chwa me de abedam se mu musa no nka de omo nchira akura no o won fie sen me ba chwa 2 years ya wo kwa 3 years ya wo kwa 3 years your friend is saying Christabel rekwa amoatin enti ekwan be so na Mary ene na busua ese wo mo fa ya wo mo di hu se wo ankasa wo ba sabia so sabia nyado awia wo mo nso ye beka wo ankasa wo kote no ba wo de won sa ewura na sio se ni tru mu nso mo se kwan be so no mo fa so di hu ye me pa cho January ya mu 2nd January ana me kokko fa akura no be di me hon mo 4 days enti eda to so mi na ukuada ana me maame ye friend anti akos on de dware akura no ana ohun se ensuo bi yellow efri na ase aba na obo mama ni enti me ko ne honom me ko Mary honom se me kwa na akura na ni ye ne ya na nka me kwa akwaji eye drop e won ho de aguzo ama no but awle free enti me enti mi anka ankyere no enti me bae eda to so 9 na Saturday 6 January
ana me kwa wedding me sister ba ko ye wedding na me ba no ko ho no me se me kwa akwaje me ba na tandi nti woni ne ma me di nkomo no ana asema obeka hye me se akura ne se da oye ne to nti me mra meti ana me busa me ba ne se nana wo se den wa ankasa bio ana me de wo de akura no ma me na me ne ko ofi tie ye ko wedding ne ba ya nwumre no so bedwo nso nti me wuro ne pant no na me hu se bibi yelo no asuso aguma mpa enti wono ma na me de akura ne sa abre ne se bibi se ne mahu wo akura no hu ntifa ensuo hye gugu na se na peguma dada bi eyen me kan wo seren ana de me ja ho no mo koyi kwansin me wo ho no ma na wo frɛ me se akura no wu dware no no wo de wonsa wula na so wo pan ne kura no wo de wonsa wula na se wonsa kɔ enti sa de achian bo aden be ko hospital na me se wo de ne be ko hospital matin miniska o me hu sese na iska na me de ble akura no for gift no fa bi fa no ko hospital hono na ya kasa kakra ana me de me twa so ntu ka che me se ade achian obeba me nyina ya ko hospital hono ma no pan me frɛ wa mpeki ko no anwumla me frɛ wa mpeki nti de me won ma e be hu an se wo ne mesuwa no e baba ko e frɛ no body eduru ana ma woman be frɛ no ma ko so no mo ba hono mo oba ya asem obeka ne se okọ hospital doctor ne se obi de nsa wulawula akora na se ama na se abi na ama omo doctors report the number aka no ho se me ba omo ba na se me yama no dindindin a omo mfrɛ no no amfa please from la mechimi entimi ye hono no me ye se sa asem no wode tumi so no de anke me boni dua ana me maame anti akos e ka che edidi ma tem ka che me se hwie no ma modua no fie on mo de ye modua wo hono entimi nyan ana e ya akasa na afi omo sole koyi me ba chona me dia ba damu okay me da se papa Mary mama mu akwa ba adrantie woni mu no e pa cho me ne pa woni mu no pa e pa cho pa kwa be so me mo me pa cho e ono na me kan se me na wo abaya e ko 2 years chechire mu ai yeti o ka sem ni nyina wo no abone ne nkuro nti wo so bo wo nkuro ya to sem pa okay mommy and me no e kan se akura ne be okofa obefa akula no ede ne ko ni fie wo Christmas time wo into onu ko di 4 days ade che na kura wo ba ye se wo ba be eden wo ba be je o ba sha se free bra wo shi abrantie master tefu me pacho me da se pan se wa mam sa akonya ne se me nchechirem fo enfi da ambre no mbeti emre ya yesisi ya yewo mi boy ya e kan say wo ho ne musisi ya boy ya e kan say wo ho ne musisi ya yesi o de me ba obobom charge sign me de ntrato no so se wo no ne ba ada no enya ne kore na boy mi hia no ambra na mesu adwuma ana me hu boy nti me hu no ana wo da wo de pesam to manim na me de meti ase ma no na me ne tenaye ana yense kokobam boy se meko ni fie mpo na se ebia manka meko no ne oba afoforo ho abra me hu se menyem no se me ya aduane ma no na se daada no wandi wo me fie ho no mo a o meko no ne oba afoforo te ho edi na we ni na no ye ya na ye ka asam na ne ya bon nsam ni na to agu because me hu se ma fa afuro me ne na fa afuro nti no eba ne sa no e na me you can't say edidi ma problem no anything e bi wo no mo a boba no ne me e kasampo a so the beginning kura amenya me busuafo de mpanifo ko mo fie ho no mo e ka che ne san ababa we e ye de hye na ye hu so ne na afa afuro ye nim se obetimi ahwe no ntina wo ne na afa afuro nti efiti na de ko wo sua adwuma e se rent dan ma no se we take care of ni bibia into no ye de ne yadan e de hya wonsa boy be yi na no osean me rent dan fama wo de bone ben ana esa me rent dan fama no fa won kwatinem ama me brown no di manim e wo da time no no odidi na time wo da ambre no ama sa de no me bla nya me ho se me kofo obi a ada obi a ono no betimi adidi na time asama mo ka nya bufuo so ejina tenti adidi ono na time na no na de mommy unu na nkwada na ye kan san ya to aso ewo mu a na boyi aba
no de ntokwa definifie no de abaso am me fie said yenti mommy me trem na agosi se wono wo bana se bia wo kasa pene ne kukutua so asem bi na wo bebisa no mpana boy ne kukutua so e ma e kan se bi wono ma efiewura no na mbesiesie no ma pempenifo no ma siesie asem no na nyame adoma me woye boy so be hwe madwuma se menwie no boy na ntimi anhwe madwuma ma manwie ekodu se menya graduation boy ma misika wo se wo ma me ekodu se ese be ese me no wo hwe me ama me won me ye kan se no ma ese wo hwe me a me be kwa wo mu no ni nyina boy na ntimi an dan amfa ma me wo beto bia wo to kakra bi me de na dooso boy ho no mo boy konya accident wo mbre bi okodi mo e kan se abobo ya ho mo e kan se abobo ya ho no kodi ho mate no kopraye me sika me na me ya kan se me bi wa adwuma mo me sua adwuma ni nyina me san ya kan se pai me sola amache be yetu na magina me na so sika kakra me peto wo se nyame ya adum na me wie adwuma me de ba ya da me de ba start ma bla bo no boy we start say one or can benyame ye was started to one shame one ma miskan ko toto ankola like wo be wa enoma wo benya ye de be ye dan ye de be hwe ankola no gbe ne me misika ana metame me ko toto mattress me to cover sheet me to ntoma me to nyoma bebre a wo no otiwe wo de madanse se wo sida chi wonya sika wo de be ma me ena eno nkwada nchen na me na wote ena wokokonya moto ya kanse wokokonya abobo ya accident ya wie hoto aso wokokonya abobo ya accident na wo se wa wu niska inti no me misika wo ho no mo nam da anu aduane na me de abraw dwotra nyina ahye ena wo bo inti wonne mabusu ni bia kasa bia se ya kanse wo hwe akola ne hwe ye ni na ye mutisen pe na wa start didi nipa ko natem by ni nyina me no na me ntwe sa ansem ni nyina de enko me mu because me hu se akola abada me no mienu ntem sama me bo asam ne tofa na say na ni 3 days me de obi kan ye sisi ya wa mama busuafo ayi me sama ama na ma aka me ba akopɛ so obi ya de na mekwakwasere ne se me obi esam na mekwakwasere se me srawo ma me esam na ma me no ma na me yedan me fa nkɔ chinchin se na me ba me nya me ne me ba ye benya bia di ana ja me na mu atimemu ana na ne tese me nya akɔ me kura mpo de akɔ ne ba ye no na radio obi san ba me ti me kasa me ti me kana me se na adan na me ti me nka wo na de ho na de mbekɔ ho no mo se bibi say inti wo ka say ya Akoma FM station bi na me see you and ma me de me pa ba bi ngina na den me na mo ka say for the beginning mpo de na e ho no ya de obi ate inti no ebra Daniel ehu wo no na usua dwuma ana me pa cha an na usua dwuma na edi adwuma me pa cha seamstress and decoration okay na wo sua ne be say fie say me pa cha na masua adu 2.5 year no asua 2.5 years na akasa no apo ho na akasam aka 1 year na kama pon me ho ana me disia mo kwa no 3.5 and 3 years ebi won ma betimi atwafo ebi won ma betimi atwa ne 3 years by time a ohia wo no na utumi epempam ne man kakra me pa twan eno ne de me madam kwa be dia dance se na mitimi ya bibi wa na de ko tu mu me pa twan me bra na o rented dan ma me o de mitine ma akwesi be hu me a enne wadi di na tem di ama na yi na afim so san me bra no ena rented dan de mitine mu o ma me no papa wen me pa twan ma me papa wata kwa ne aboso wo free hene me sia me papa mpo de waka baabi o ka baabi kula akwesi na me ne tin so wanko wo free hene me fata kwa aboso okay enti bra kwesi be se wo pe no ka kire wo bra se wanya branche bi asese wo so wo beyi ne bed na free ne so na wo no afa bed no enti no sese de wo bra anye na home sa so bi be bro no kwesi ka kire me se mo ma me fancy kakra because onyanya hoboa obeja hoboa no nanka ye kwa akoye efiade na be ma wanya hoboa ni tu anamo 87.9 Kumasi Mary yes ma be ma ya wo be pe wi watumi apa ka kire wo se eno ye de di nka ne o watumi aka kire wo se wanya hoboa
ɛno no ɔse sɛ marriage we no deɛ oguso yɛ ahoboa nti me nkyɛn ma me mbɔ ɔmo amane ansa nti ebra wote ne pɛseɛ no aseɛ no ɛdan a wo bra rent ama no mu na no bɛda na me pa kyerɛ hɔ deɛ ɔba hɔ ma me yɛ aduane ma ne didi wɔ hɔ no mu tena hɔ relax da mpa no so baabi a wotimi wura kyɛ sɛ mekyerɛ sɛ ne ɔno bɛda sɛbe ne obɛdi wɔ hɔ me pa kyerɛ Akoma FM. Mo bisa wo no. 87.9. mame mede me pɛ ne bɛwo ani m'ani brabrɛ na medi sia no ma memfa mabufuo ma mɛsoɛ wo so kora me pa kyerɛ wɔ yɛ bi da ɔno bɛda wɔ bra dan no me mu pa da kyerɛ wɔ yɛ bi da na ɔso ɔba a wona wo so no aduane ma no ɔbɔ na kɔ hɔ ma odi dwaba no ano ama no me pa kyerɛ ɛno no that time no wo anya bi ebi wɔ no ma wɔyɛ ebi wɔ no ma wɔnyɛ yɛne sika bɛn na ɔde no aduane ma no ɛno de me bla kan sɛ sika ɔyɛ na wakɔtɔ provision ne ɔma ama me ɛmo angwa ne yɛkan sɛ sadi ne adeɛ odi dwa na ɔde ablɛ me na me so me de ano aduane ama me na de ai 87.9 Kumasi. obedi dwa wo bra dwa no obedi bra wɔ no na wɔba wo de apopo stew mo na de ama no no wadi wɔba wɔ sɛ na de minisko nti ɛsɛ na de wo na wɔyɛ we na me nya sika bi ne nyinaa de ɛbede me de bɛma wo oh ɔdɔ me de ka ne bɛma wo ɔso onye sika wɔde wo bɛyɛ ayi World Bank na wɔde ne sika na ma wagu hɔ no na wahwɛ so ɛde ama no ɔdɔ ahyɛseɛ ɔdɔ ahyɛseɛ dɛ na wie yɛ sɛ wan na bɔ yo sɛ wan na bɔ yo ɔdɔ ahyɛseɛ deɛ do na wie yo me ba cho nti me ka akɔsi sɛ ɛyɛ mmra na ɛka sɛ ɔbɛba fa akwala no awie wɔbɛba fa akwala no ɛyɛ bro ɛno ano no ɛyɛ Christmas mu na ɔbɛba fa akwala no ɔbɛba fa na akwala ninya mi sɛ me question wie wo deɛ so waka wasɛm asi sɛ wo kasi mpa cho mensi okay me pa cho na me ka sɛ ɔbɛba fa akwala no ade chi yɛ no wɔba yɛ sɛ wɔmu sa akwala na ni ya ne ya nti no sɛ me waduru bi a me de ya akwala me fa ama no na me de ma no man de kɔɛ akwala na amba bi ɔno nkwa na ba yɛ nti ne 4 days time no na ɔba yɛ wɔba na ɔbɛka kyerɛ me sɛ wɔmu sɛ akwala na ɛdɛn ne to yɛ dɛn ɛsoso na me sɛ ne to soso sɛsɛ na akwala na ɔba bɛfa no yale bia ne ho na yale wɔ ne ho ne nani ɛne de wo hu ba di aduro na ɔka kyerɛ me sɛ ne to soso ɛne ne ka saben aksam ne ninja mu no kula no akwala no ba fiti anopa no akwala no ba yɛ no na me meton ade wɔ abɔntenim hɔ no mu nti akwala no ba yɛ na me kura me hohua no sɛ Krista be na ɔba wan fa hwɛ amem na ɔse ma fa hwɛ amem se na ɔkɔ wudi dan ɔse me di mu ne frɔyɛ ɛna dan ɛna ɔse ya da yɛ meto na me se da yɛ meto so de ɛne kasa ben nti wɔka asa no na sɛ obi bɛtɔ ade nti no me ka kyerɛ akɔsi sɛ tie dia wo ba na ɛka dia wo ba no eka na o se yan Krista be wo se de akola ne kan ye ba papa ne se wante ana me de me ko yi atale na o se wo de den wo de kwa wo de ne ma no mo ko nti anyimire na baka kira me se ono papa no so baka kira me se me hu se akola ne to so na me ka kira wo se akola ne se wo mama wa bia ko si anapa asem a o kan ye so na anapa no akola ne kan se ne to so no se me kura me si so kire wo se wo se ne to so ase ne dada de kakaya den aya meto dada de kakai aya meto ose dada de kakaya den aya meto na no awo ka wanka kakaya ka wo ka che me so ose da ye ne to na na de kakai be hye mu finfiri o ye den mommy me pa cho me ntwantro me ntwantro me nka se wo ntwantro de ada kan na me refer wo se ono no de mama man ka ni nyina me bo asam ne tofa wo ka ose dada ye ne to ena ma twere wo ha no akra ne se dada ye ne to mante kakai wom ana de yakɔ ofie na de yakɔ ofie no se me yakɔ ofie na yakɔ bis yakɔ ofie na me hwɛ me kɔ mandwale akola no ɛna me ma me frɛ fie wo mpanifo ɛbɛbɛ hwɛ ɛkansen akola no de we na ade ne ya no me kɔ ro no ho a me hu ni sɛ akola ɔse ne to ba me hwɛ ne to no na ne to nya dan bibia nya dan ɛnya ne to na emom na se ana nsuo bi efiri mu ba na se ye ho nti me hu ya no me ya dan me ya mu hyeme nti me ya mu hyeme no ana me frɛ fie wo mpanifo sɛ ade a ya me be de eburu ma adwen so nti me sra omo a omo me hwɛ bi ma me ana mo hwɛ nti omo hwɛ na me frɛ wo ne papa ka cha ne sɛ
dia wo ka tira me no mehu akola na ho na enya no to na ye nase abie ana nsuo bi firi mu ba nti mesra wa we dia enya kuma dada ne gugu na tini fe nsuo ye ma mefa ne yadan enko hospital nti ma miska na yadan mefa ne ko hospital me ka se ma miska fa hospital ma miska fa me ko hospital pe no start ye ai wo sika na madam ma no se wan confess sika na amfa na nkwa oni sika bi adaba na me si oh se sika na yadan wadi wo si won fa ni Christmas nti wadi nti sika bi ani ho ai wo fi se me nim nyansa che na on fiti beginning na wakatira me dada wo fi se me nim nyansa che na on ai me bra na wa bodam na bibia na odi machi no wo fi se wodi obedina na nemu kura won keka na adwen kire na na me se bra wonni me na anya asem me busua de omo ba mu sen me sraw me pa chopa me hwe de boy ne ya ofo no so a na me komete na me kate ko no nti me kate ko no na ayeka se be ye 8 to 9 mu ho nti e ba de sa no na ade asa me ye se nke sa yimre na me de na e ko hospital na me se bia me kwa na mankoto e nti anopa fast na me de akola me ko ba obosia ho efie wura no na me ye na me de akola ne ko hospital me de no ko hospital na doctor no ebisam se da na yam se akola ne den na sia den ebie nsuo bi firi mu ba nti doctor ne hwe no se na den akola no me de na ma hwan ana se wo hwan ho me ja no wo ba bi na me si emom do kodi papa wo be ye 4 days ni 4 days ni na ba ya ode ne ba na ye hu sa ya lewa akola we hu no no se sa ene de sa na be ya de me de mama den me hwew mama waduro akola ne kwahia mama waduro na wo da ya den wo de ya akola no nti sa wo de ya akola na akola ne ho to na de ye ho no mu ko fie nso a bebi akola ne kodi he no na nka me ngwa den me nkwa na me ne nipa ko ne kaka na me si me prampo de ma ya ma adwen se me kwakola se oyo papa ho no kodi ye nti me kwakọ find out na me hu se bia okodi ne ho no okoja ne ma wo bi ana se wode na ma hwan na sa enoma nyina ye hu no akola na ho ye kofie me ye wie kofie me kofie no na me pampanifo ye de me ka kira me bla na wo ho no mo no ana opempanifo mienu wo fie ho no mo ka me ho na yakwa oboy ne ho ti yakwa oboy ne ho na yakwa oboy ne ho na yande yakwa boy ama na se wa wunim sa akora wo bedi ha na obedi ha na yale na wode ba me ne ko hospital no doctor kira me se obi di bibia den ewura akora na se na ma akora na se abie doctor ka kire o me pa cha ma wanye medical report ya fa ma o me pa cha o ene me hunu doctor ni na dwuma wo ye doctor ni akora wanye mfie mienu okom yensa wanye nyamfie miensa wan kasa wa firi akora no ehunu se wo bi asesi akora no ene o ma woduro se kone konom fa koma akora na koma akora na se ensuo no na se kwan na ebie no edwoa e ka twom a wodi ko police station a adanse e ben na wo hobiem na che se doctor ni na kata adanse no a ye betumi di achi suspect no wakata so me pa cha ono yes e hospital ben me pa cha pram so mame keka wunsam ye me pa cha ono kra pram so doctor ni timi bie na no kacha o se ya sesi akra no ma waduro ama akra na konom me pa cha police station ono ne kan se tisi anu ebeti ye kan se ebet me no me yesa ka mama ya dan yakwa che boy no by me di manu to say akola wo me ne ntem inti se me no dan akoka se ni pa wa yesa no na ka yakwa police station akwa report mo ya ba ko chisa ni pa ko woni nipa bi anko che no ko afa ma anka che se wo hunu bibi sei e wa akora ne ho woni nipa ban enti mo bonus suspect ya mo se ya bonus suspect enka se ye hu nipa bi mama ya mfa sam to no so ne kura wa asem no mu no eno na meka no mama ebra wo mo ka sa asem no wo mo the suspect o mo bo suspect ya na so mo ka che o say se wunim obi a wo di akra ne koja na apart from mama a kan ye nkwachi ni pakro ba cho mo ba yo mo say o mo ko hospital doctor ne say obi de nsa wulewula akra na se ama na se abi nti o ma bibusa me say eye me a enti won mo kan ya ne hye mabufuo se nke me bo mu dua me ba cho o kan ya kra me mama antia ko etiam say melu asem a wo kan die nyankopon kra di adanse me pa cho e hono mo no akwesi amfa asam no so ye nya ka asam ne pa na akwesi bufu dendende kaka asam dada etwam san wo ma mi ni udada ma mi ni udada na wono me ba ne me ni ono ni akola no
say enipa ba ko anwu a de bekesa da no no wa mi ne mato no opa musika na de bebe odem beko bia no wodem beko na me se edi ho no wa mi ni o na edi ho so na ba bia odo beko bia odo beko wono no ka se ai me no me pe sad no me pe sad na me se edi na me pe sad no kan me pe wa man yan ka asam no anwie ade asam na mo kan asam a ye kan se doctor report na ye ko fie on mo doctor report ben ya me ko hospital ho na mo no de esi ya no sanka ya ne say ya fa me fa ne say me ne no woba inti no me inti me anya den fiti pe ko pe ankwache no and you are guilty you are as guilty as any pa no yes ade wo konsili bone no wo bi afa akoda wo bi de ne sa wo se de wo si kan wo se ubi akora na se aye ho e cha wo de no Mary mommy akora na se aye ho mpo cha wo de yi meboa mama na ye pa me se aye ho cha wo de no ma na ye mi bi se wasam unyi me question na me che se akora na se because wo de wadi bi wadi adi akora ni bi enti na se aye ho cha wo de no ma na ye ho eni ni nipa de kwate so sensa so no de wo ho a eni e wo kan ne nsa num ye nyina bɔ ho eni wo de wura mu kwaba santi aye ho sa no akora de ebetimi affect ni humbo no eni no wo konsili bone no enti you as guilty as a nipa no as suspect no mommy bebe ya mpacho mi ntwa wanu mesra kasa kakala bebe bi kura ya wati woni mu da bia sa de no wo ye se woni ni nya asampe na wosi nya wo China wo behunu minya wa dia me du begina minya wa meku what me threat me sa de na no bi me wo fie akra no yale the same thing wo ba ya sai chenchina wo de akra ne ko ne ho no na me say bela ma akra yi ho to no na ne ho to na no de akra no ko se de ba ma akra no to na wo de no ko chenchina sa me ma fa akra na ba de wo be dem mo no ana so wo toa mo me dem be bo mo me dem 2000 me catch me bla boy deny sign ono wan cash ba ni na na me de mani ato say me ne wo benti mama yes me no kra na me ka onyame mu say me chantro engu boy ye ni masi na no kra no ana me marry me ka ma enti wo yawudie wo mu ankasa wo ne ho me yawudie wo yawudie pa Bema Akoma FM ana ukokofa obi bana ukotete ne sa e ba cho me ntete unfa wonsan ke Canada me ba cho me mo ne da ekopem day na me akra ne yale ya me de no call hospital bre no a 3 days time me kwa akwaji akra na ba me hon ma opia me epim steps ya na me ko bo na bati ma ne frɛ ne bla say me ma bobo na so mo me ntene me nsa emo ge na so mu da ombo me akwasi ombo me ka onyame numu no kra nyame ne yenyina yesom no ka mu no kra se wa ma bu mo fia no ma wo fa nyama ma chiwa every day mo ampie wo wati kwansi abonten ka no kra akwasi ka no kra na te wia so wa me pa jo se ya di kosuya ni samba han ma ye betimi abodua san me ho se me ntene me nsa mo mary aso mu da anya ntro na meti anu ma me yitwa me se yambo akwasi yambo enso me wo honom e ma ne bra ne frɛ me ena me ka bebi sa ho asem se ummo ne da woni ne tie na wo treat ne ye si dan na woni ne bra ohwe no nya asem me ba jo edin kan na onyem ye na mo ba ye honom no asema ne bra no be kan ne sei woni ne mienu ne da ofri na saatum no ochra de wasanti achimago endi so oba kumase a woni ne mienu ne da edanum endi wanyem yidie o mane enna ne nchen bio ana o ma no nso ma me da me nchen timi nkonko han dan ma no na me se a na asema wo kan yidie what be pen so opinfo me nkonko han dan ma wono nko anu wondam na se akire meko na meko akobie ne dan no awuda hon ma me ne ye ba bechimi ana ase wo ne ye ba bechimi akwasi wan kasa wo a woni ne nyem ye no o ma ne na wo nchen me pa atwani ko han dan ma no me pa atwani ana me ka se na me nkonko han dan ma no na saade achi na se meko na so wawu a ye bechu ana na ye ba bechimi woni na danfo bi na ebae na danfo ne ka che me se me ne o mo ba be kamera na me se ya me ne wo ba be kamera na asem na wo nso wudi na chi a oba no ma wo ka no eye mra so wo kasa asem ne chire me body aduro me se wa ne ba no agigina mo ka kire me se me me pani ye di a
memfa wono me maame ene me nua ba ko ne Mary ne bra ne yemfa ka ne yenko mu krom otakwa na me ka chen se wo asantini na wo gina wo emfantini na chi a wo kasa asem wo esen what be pen wane kasa me ba cho me so ane ba no body eduro no your friend body eduro me ba cho e friend of akwasi but edin omo obi ade nim no ho ye body eduro okay chaso Mommy eno aka asem mi nyina monko na wo ka chen se santini a wo kasa asem to aso asantini monko hu na busuafo o takwa sabra anyi manya sen me ba cho no anya 3 months na se wo kofa wo bi bakra ne nyinim nya 3 months na wo unim ne hu bibia me ba cho na ne bra na same no wo no pe na me ba cho eno kra so me dinka ka wanyemu ye no kra me ka chen se omo amane me can several times wa mo amane mama ne abo mama ne nya kofa no won so bo mama ne me ba cho se ono na ti won mo nti ono dinka abo mama ne ansa na ko mo de ba beto ye me mabusuafo anim kwese ubua panesa me ba cho kwese na busuafo tu anamon respectfully me ba mo ba wo fie wo so hu no nka wo so wo de anidie no saa anidie kro na wo pese na busuafo mfa mawo emfa metu anim se wo ni wo mo ba nyem no saa anidie no na wo se wo de mabusua no e wo bra wo hia baba wo enu aka che ne se Mary me pa cho me hu me wani die ma wo busua ti ma me fa wo nko enye wo ade kra no me mo nko hu se me no na tie na bibi ni o ma baby same who deserve some respect no na busua need and deserve some respect me ba cho na apart from ne bra no nkwa na menim na o krom ode na menni obia no so no fa wo nkwa nko de obekọ as simple as ABC se wo ka se Mary fa wo nkwa busuafo nko mo de obekọ me ba cho ne bra no kwa wankwa ama sa wo behu wo na otu na mo ko ne bra no se ne bra na ama wan sa wo ba behu me ba cho nti anidie no opesa wo tra wo fie relax ne ye beka che o se Daniel ye ben se wo ne nyim no na wo so de anidie the same thing man penifo ono so abusuafo no wonyim no hwe o Mommy hospital there onne me chei me kwanda ni flying da me kwon was ya miniska tesa wa wo sika ko na sana wo hia adwuma na niska na wonya adwuma nti ska be na wonya na de hospital no me pa cho that time na me say na me ye ka se meat pie so me ovin wo fia na me ye meat pie na nkrofo eden nipa 3 bi na bebe 2 de ko nti me sola homache aya sa meat pie na adetia na me ko adwuma nti sa sika na me boabo no de to ho no mo a me boabo no de to ho no mo a me use for that nti kwasi ne bra no emma 3 options was one either say obekwa kwa han dan dia ma no because on ma wo ne nti wo kwa han dan no ana meche wote ase ma wo ne Mary tena dan kuro e ba cho ma nkwa tena wo ne na che e ba cho oso ma ne ntena me nchen so nti dan na no otimo ne no mu eno otena ya ode wo ye wo se wo ne nyinsei mu ne niema kro kototo ya ode wo ye nyo na atoto ye wono a me ba cho onyem ne hospital oko hospital bia on timi nka se nyame na me maniska oko hospital e ba be ka 3 days kura me na me kai wo ansan mama wiska e dia oko hospital me one day bi na sa atem na me di mate me kwa adwuma me ba jaache pram senior high school omo entrance wana me hu se wonu nua enam fo ma omo kofi ana me fro bu sa adentina mo nam fo ma omo kofi wa ka chem se exercise ana oye edien na ba be ka se me hwe akwesi wo bua akwesi me se wo bua ka no kura no ba be wo kura no me so akwesi ka no kura no wai 3.5 ka no kura de ma ya ma no ka no kura tama wo be ka no na bia me ni honom entu onwe no oye se e bia bi wo honom a me mfa bi nso so ana me sa de 1.5 e source man ye 5 million me to mu half bag ndi e hye mu 5 no e bi be si wo honom e to aburo 1 bucket e be si wo wo ye mpo me ma me Friday bia ni honom a no woni dwan family wo to anso mpra do asan akwasi o ma 5 million asem o kan me ba cho scan de me de share me so ansem eno o de ma no na no na ya sam o se wa de ama no me ba cho wa mfama no o ema o wo no no honom se nyinse awo ne kana na o mu de bia fa card ne ko hospital na me che se awo kan no make sure se o se wa e diska no ne ko hospital ye bibia me ba cho ani ne so wa diska no o kai Mary o kai asem we me pa cho me kai eno de ne so wa ya ne sa me pa cho ani ya to mobile
me pacho an yeto ebro bucket buy me pacho an no no sign e bi am biem eno e bi ama ni scan so amabiem skade de e ba edu mbele bi no se woni me agya na ogyae sabre na akra na nya sen 87.9 Kumasi. sambre no wanya 1 year sabre no wanya 1 year okay nti sa ye yi wa free hospital ni bibi ade kwesi ekoba ni nyina wotu ya sa anoma ne ba noma na me de kwa woni me fa me sika me fa ntoto no wi awade ba mam ni nyina wan fa amame ne ka sai yakola ka kira me sa me mbo ne busia 2 million me de ma no wanye mbila me papa e kan sai me papa na oti ase that time no no friend say e so do mo mbila fie me wo ya me ko me ma me mo no mo sa atakwa boss wo no mo no ono na ma me ye den e ba ye ono na ma me ye den e ko ho ba ko afra mama ni suo no mama tine yesi ya mo fancy studio ha se ne kasa adwuma na ye kasa adwuma ye eno de emma ensuo ma obekọ yesi ska ni ho e de ehia ni suo ho ye wa bo wa na wie ye obetimi ato aso ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no enoa na waso eguso ada wutie no nti ye ne Daniel ene din kan e de asem no e ba ye na ye to ye nsafra Mary so ene ye na chese wo yawudie kakra e wo akwese homebo a Mary me pacho me de me ne yawudie bia wa no no na sade no na wanye ada ena akwese duru 1 year no ja akra no hwe me ba cho akra ndi me nya ne hwe wase eduru 1 year wo ja ne hwe ono ana akra sisi ana waka wase wo hwe no eduru 1 year na ja ne hwe ananya sa na ma waka wo ja ne hwe me ba cho na sika bi e ma ye kan se me de akra no ko school no 1 year no wo se wo ja ne hwe 1 year enti every 1 year besi se wanya 2 years year wo de kwatere no wa hwe ne biem eno na de wo that time no me call me ma me ho no mo sa time no that time na me call me ma mo that time no wo no na wo ya de wo ka kira me se won me ntina biem ntino se sika no na de ebi mba wo na won hwe wo na akra na no hwe na won hwe me ba no discover fa akra no na so discover we ni bi mama sika na ode ba no wa be sika ewo mu na ode aba 50 cedis ewo ma na ode aba 50 cedis ewo ma se bosume na wotwe mama me pacho ebi wonu mo etimi na wotwe ebi wo mo etimi nya 2 weeks etutu sisi mama kwesi 50 cedis ya de todian iti me pacho me ka start tama wonyo ye na no wo ka se ne niema ototoye no me ma mfi no me pacho wonyo ye no be se 7 months ya se 5 months mu hono me pacho kaka hono me nsa na me wo skada bank enso na me nsa ni fa nti se me kwa mesan nti na me ntimi enkonkoyi skano na me ntimi enkonkoyi skano ana aka che me se wo kakra da hono nti wo de kwa akototo akora na niema ana me se mate ana ande kwa akototo enti me nsa no kra to me ye kra no me nso me tuto bi ma akora na niema wode ba be ko hospital ne de ne bag wode ko hospital nya miana ne ko kro me sister bi wo hono ye friend sister ku ya ono na ayi woni mu no Mary ni mu ono me de scan man na wo to bag no e ma no Mary okay oto sa bag ne wo ye na no ma ba na wo togu bag ni mu bag ne nkwa na ade koy me ba cho sa tem na me ye adwuma ana me to bag apart from bag me to eniema no nsu bi ti se de ne nsamna ne ntade ban ebi support towel ko be jale no kra me sa sister no ana to sa towel no ade ma ntade ban o sita wo ne ho ne ma o to bai eno ne sister na ma ntade be 5 o na discard man sister so on to tomra me pa cho ba no se ne sister se me on family mint me friend no da na se ana me friend no da na se and say ne sister to bai ya wo to bai because of ne nua payment ma what enoma enya enoma ewe enoma ba ko 5 ono aka se ndi adanse ba sabren so na woni mu so yare sabren no o ka kire wo so yare ana wo na woni mu so yare ahaya Akoma ensa no ene da so no ne sabren no na ne nsa no eye ne ya ojan adwuma betena fie kakra no mu hono eno me pa cha fato so eno na ye de ato so no yetumre na ya kire esie ahaya Akoma 87.9 FM se na woni mu se
or that problem no me pacho that time me nimpa me na me kwatena ne nchen hwe na ama me ne ho ton and also the same thing me sika ana me de bo na ama ne ho ton wo dwale won ti me dwale me na me de agba ne ko ba house me dwale no na wa ma ya de me tan de naba nti anu no de minim na me ko na time no ya twempena no na yin se no sukura o de e wo ho nti na we ya aware okay nti ne sister to turn ne makakra brewa ejina nkomo a ne nua be ma ne di yeso sister se me yiri wanyem akakra no wawo mama na me nso me yare nti bibi o kakra betumi a support me a menyi ni sister no onim wankon toto me boa mama me pacha nti na me nua be ma so nti no to ba me pacha o sa na mo na de blame oye overruns ni bi ma 5 eno nkwa ne nneoma woto efo eno no kura sa anko hospital mu hobi eye de o hyehyɛ no wo fie mama ma nti kasa na wo boy ye wo mbra na be me yare a wantumi ahwe wo kakra no ma 2005 ade ne ma ko da ko to a me meto to sa ne ma ndi akọ we kura to I can't say current 25 million American eno minim sa maybe na make an 25 million coming here. How many years in 2,500? And you remain you, Mary. Hey. 2,500. Me toy can't say. And no mamma to toy no. Beble ma. Bebra crab aqua the other. Samna, you told Samna the go, you saw Samna na manabruya. And your most uncle. Mo ne mo kwa fast supermarket you na be see feel. We are na mo nyisu sam na ne nwie. Ma bisa no. Boy. Okay. Enti akra na ba ewiase na wo hwe ne kakran e de na mo jaye. Mama, me call me e kan say my sister say wo ye wedding. E na me de me call ye. Ti me call ye no ana ono no fra me ka kira me say, "Want me ne me ntena biem." Na wanya oba obetimi nya de ne na atena. Se ani pa no kula o kasa no woda ne pa so aden aba ne na ma weden woda ne pa so nti me mbla me hye basi ma sabra na wa ma akra na nya sai an o kasa asem ya we kire wo no wanya 1 year aden na wono oba be ya kan bokwa na aka chance wanya oba wa baba ne na mu abie mu 360 degrees sa ne ka pesa again wo kula sia ma mba cho bo anya no kure na kula akwesi kanu kula wai akwesi kanu kula akwesi kanu kula aseno kanu kula wai me ba cho 2022 November 9th ana emu ho na me de abobo ya no kokonya accident na me wo ma na obi de ne ka ma me nti se ada obegie no na me bra ba ko bi nso tie fie ho no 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 nso twi abobo ya nti wo ho no ma me metena fie a na makwa akodi hu mate no wa peka kra ma na me de atwa aduane ebi na me de bi nso abrawo nti dankru bi November 9th no ya de asolefo niema bi ekọ baabi kokofu kwano so nti yeba no ekwano so no onimu so na first na akromfo taa be bo honom nti yeba no meka chenza hanom na ya na akromfo no be bo no ana nam so ono so mfa kwano so saa nti wo di speed nti careful bi so ana dane nti be dane wo meme side ana moto no be to me na so etwi me na no so wo kota no so saa de ewura nwiram nti to me na so a de ewura nwiram mo and wo bo me din to bo me din na me di petire na me sole madam ye friend tieku and wo bo me din to bo me din na me je so se tieku ana me sole ye na me nante na betena akwan ni mfimfin me pa twane tina me kura na me nimu se bibia twa me nan okay no so ye di atoso no ne woka safa ho no ene ye di atoso no yenko intimide da hye betena akwan na me hwe na me hu se ehonum na atu kura ma na kase no ana o sole no ye se me mpegya moto na me se tiegu nya de se metimi anante ya me pegya moto no na honum nso na akura bi hye hon no obi firi hon no oba be so no mo pegya moto no ana o de me atum me ba twane ana o de me tu moto no ko o de me firi konta ase aba pram so na me ka ase da bi pram so pa de nya de se metimi atena moto no am ye duru honum ana ye sa akọ konta ase hospital nti wana me frɛ wo ene nyame anum nukure no wo baa wo baa honom ebe hwɛ me ana omo pempam me nan no maame ana yesa ba fi nti ya ne honom ne de na abɛhwɛ me nti yesi December 9th na ye 1 year 1 month pepepe
ana aka so wo ko wedding na me say wedding na wo ko no de nke be ye agyan no nsi say me da honum me mintimi nko ba bia nti nka say ska na nka wode ko no wobetimi de akura de ya adwuma na de se me na bia wo mfi mi anka de didi wo ni akura ne nkakra on first ka no de ye transportation na wedding ne eno kura no adwuma be no de sa lorry fare ne ye ne sa no me ba cho de ye ni pastries no me ba cho takwa na lorry fare ye me ba cho sa tam no kura na menim na eyin Stanbic na 75 cedis odi free Kumasi ade ko no free ye ho no mutu Kate ya nka ansa no akwa akosi wo takwa no asa afa bi akwa abo so ansa no free abo so asa akwa achi ase o kan nipa na okọ no wedding ne chire me ba cho se ni sister then we join the sister wedding what be that ni sister pay mu ya wedding was me jai ko mama that time mama nka say so aka say what me na no ni sister wedding Baby, wabra wonya ni wade. Why no wa wonya ni yiri kra no a eno kra wo so ko. Me ba jo o kan me kan no wa ma ntwena ansan. Me ma no 100 cedis so on fa nto no ho. No onya nko ye no. Me ba jo de me kan ba. So obeka senya no kra. Me ma no 100 cedis. E ma ne de share ne person. E ma ne ka cheme so wo kofi aba wo so o ba no. Na person ni nkura ne ba no. Enti person ayira. Asmo ba so abeka ne say e bia person kura yira wo dem na wo nkrofo ni bi bae no mo afa na me say adan nso ne why na eba wo free han why na eba han ma person yira ansa na abeka say na ekura me ba no enu na chi no kura no me sa ma wo 100 cedis sa foforo wo ba be ko no obi a me na ye me ya na me da hon na me ntimi na ntino wo ko no ka che me so wo kwa na ye Friday ka che me so wo kwa 3 days time akwesi ubua mama me nka ye ko tasi na wo shakura ne sem ka no kula wa ma 1 million a shepherd na mo obi amefa eno no time na de that time no pode na time no so ya me dem me ko ono no se me fa nya aduane wo se be da me fa ko ya aduane na ye na me fa ska no to wo siga bi ade no me fa sa 100 cedis na den anto na me fa ya da nu aduane mbla do manindi ana obi fire no ana obi fire sa time no po aka wo sika on sister sa dabi sa we no kola sa sika na ono ka ho asem no kola o ma me wi so mi sika de ya dwane bla no ade ya ma ye ni sika sa Ghana no ya ka si baby a ma mujaye no twaso e ba jo on ma na me ka ma enti wo ko no ka che me say o kwa obedi 3 days pe no asaba o ko na Friday 9th na o ko Friday no Saturday, Sunday, ti Monday na mbusan me friend na mbusan se Mary. Na se se obe bada ben. Asmo be ka cheme se wono de. Ahanum de wo ma bio. Na me se na wo ma bio na se akura no nso en. Wo se an na me kura na me ma bio na akura na wo ba ebusan na se apedi. Akwasi wo boa. Akwasi ka sam no kura no. Ka no kula no. Ana me se akura no se wo ko school ndi se ho na wo ma na ko school na. Me de sa de a me ntia se nti ebe ya ma akura no obusa me se na se no o ma akura no free honum aba school e woja achian da bia no asa akwa na me se ya na da nya me ne wo na wo ye ya wo ma akura na free takwa aba school da bia na wo di free honum abeduru kuma ase ne kura how many hours ya akura ne be ko school na se hanum de wo si hanum ma o ba be sesa ne ma busa se da ben a wo so wonnim da time no aka se woni me ya jai so won so aka che me se wonsi hanum bi odia se me nso me ntimi entena ase enti me pa chwani ene won so nche ne wanya bi obi na ye oya no na abusa akonya ba upie kwahin akonya ba wona ye ya moto du anya accident ama na ye oya dadem na okọ Friday Saturday Sunday Monday na afre no na obisa ne se obeba na oso yo me nsi obiem ne dwada na anya ba afoforo me pa chwana bi ne ho to wansa enti wansi obiem akopim so ho to me pa chwana me pa cho ma ngasa me pa cho me nan ya me ya no kra no na me sending iska e ma ne de hwa akra no okay Mary no kra me ko ye edu sanyansa wo send me iska me so se ne na ya ne ya no send iska ma de hwa akra na no kra ma edumre ansa wo send me iska ne wo to no ansa wo send me iska ansa wo send wo to no obi na ya me pa cho ansa wo ka se ne na ya na wo send me iska me se na wo to na ansa wo send me iska enya se yansa na wo tumi ya na nte na ne so me pa cho yesi general mu general no kra na me nan na nko na me ana nyame ya adum no obi ma me ka enti me kwa adwuma kra na presta ebo me nan
na me de hye nti ye kwan na woman bi won mo no so wo station on my friend na akua ana waka cha me se mpaboa na me sa de ekuro ni hye mu no yesa ebetu enti me mfa nhye chele na me ka se ye chama yinso de wa woni me se de wo siti enti me nhye chele ana wase wane ne be kasa ana wane ne kasa ma me ansa na me kwa adwuma na metimi di hye se bi won mo kra na me nam kwa so na police ni gina me a no obisa me se de enti na me hye chele na me yi me na ne kire na ehon ma me kɔ enti woto awo na wo start kaka na edi say asa akwanya ge fofora ka che se obi da mpa so me ba cho obi da me mpa no so ne me ba cho manka wo kae me ba cho ne akwese wo kae na ka no kole wo kae bosu me be say be 3 months be 3 months asa akwese 3 months ni na no Mary ko wedding no wo si hobi me ba cho ne na Mary wo ko wedding abadwo ada and then after na ka che se won sa mabi me pa cho ono ne da me ko wedding no Friday me call no Monday ana boy yi flam ka kira me say me no want me me yadan ent na biem ya na ya na ya wo pehwefo ma eno obeka che so ntimi en hwan na ehwe no ma sam me ne ne atifie baako wono ai ma asam na me ka no ya no kre sanya no kra me menka me call ye Monday ana ofram ka kira me say woni me yaja na me say akwati so e ba ne say woni me mpo aja mpo a magu abusuan na ni mu ase obi a me su adwuma ma ba fa na wo ba fra me a wo se an woni me aja woni me aja sesen akwati woni me aja sesen nti e wo mo edu ba ya 3 days na ma san afre no akwati asama wo kan nti e ye wani brisa ai maka wonti me adan antina wo ba bia na me se ai manya obi foforo wonti me ntina wo ba bia na adwoada no ma me ka no kura mama me no ma anya no kura asem we menka enje hye wojidi me didi ma me hwe se ampa se oba bia ba fie ho a ma what's what you wajai wo ba bi da ne paso mama certain name 360 degrees ma aden wa ma me hwe se no ma mpa cho ntirem kakra ba eta emla na me kɔ no na me de me hu sika na ahwa akwasi ama me sika den aka 100 cedis ka be bobo sia me ko wani mama ka wo dia ba be hwe mama tie ana me ya den me de fa aka ya den me de kɔye nti me ka che ne se wu ni me se me sika ya den asenti no because emla na me ka che ne se me niska e kɔ na me kɔ no kola se me nya sika kola me o me se me se me ba eida me ba e kan se Tuesday se me kɔ na me kɔ share me brothers funi bia na so bi gbasha me de and ma ba because me kuta kan say 100 cedis a metimi da kwatwa esamwe na me de ninam ntandu anyimre de na manya de ye den ye bedi nti saa ne ma ba me koye no manya saa sika no nti saa Tuesday no kola anso ana bo ane fla me ka kira me Monday ni sai woni mi ajai mitimi fra bo ane maka kira ne se ade a wo se de woni mi ajai nti no kura se woni mi ajai ampala in fact ho no ya me ya bisa so ba ka no kula sa kwasi ba ka no kula na wo do akwasi pa na me do no enti sabre we di science na wo ba back to achiase me pa cha me che enam se o ka se oni mi ajai nti no me ya se woni mi ajai se ade ya ayese me ba kumasi a hwan na me ya den me ba that time no na me dan na metim no rent time na time aso se me ntua se ska foforo nti no efi ran so ka kira me se time na aso sisi a me ya ne den na me se be ama me ne net no was won ya den won me kura den aja nti won sisi sika ro to kura won tua nti na ba ne sa na me se den me wo me ma me ho na mama me ka be siso nti ba ne sa no me tena wo ya den echei me tena me nya be 6 months before answer me ba because asam no na ya me ja 6 months na me ba ya no ana me ya da me ko fie ho se me kwa kochia no me chia na oya wo na abe wo ya na nkwa me chia na me ko do sesa o su kochia no sanka akosi be bi sam se e kwa so mpoti se de akonwa mpo adan wa ama me bi na me ne sister no edi nkomo me ko na ge na no ka se wanya no eye no cross ada no so me koto no ama na me mi kunu na tawe no eden ebonimu de
ono ne tawra wodi dware den ebo ne mu ama odi na kwako megina ono ne sister di nkwoma nti ye wie no na ga no ko dwale wie bese ko hye dem ho na da ga na okọ hye dem ho no medi emra na me ne tino me ko to sa ga no wodan efie ho no moda ema ono se ga na se an won na kwasi na yeden etie e woda emra no efiri wo ma hu sa ga na yeden ebiem me hu da ga no yeden ebiem nti sa ga na me sa na me ko to no wa nti no ma sa first day na ko to ga na o da kwasi mpaso na ma me ko ye no da na me ko to sa ga no na me ma ya aduane a me di ama akwasi a wono no me di ya da no akwasi fra me san me sra na ade asa abobe ye 9 to 10 ho no mo nti no mo sra me a me nya aduane fa ma no na ba bia bo firi ba no kan san ade asa nti wonya aduane nto wo ye aduane ma hwan me ya aduane di ma akwasi a no tam de koye nti da nam se me bo me ka chane se won di aduane na wono me ho nti wo koye no obentam oba na nti beduru ho no na aye den aye we na se no de kwa Akoma ga na di ana wo koye wo ai me kwakọ ton no so ne ta ga no edi sa aduane no na boy we ade ono na di aya me me tu no se sa wo no odi me be si radio station sign me chantrato no so na kan tro bi na me cha na ka wo me pa obani a ka me pa obani a na ka for the beginning sama nyoma odi aya me na ka me dem ni right sam do be ko baby se asam na wodi atro so di ani susu o se wo no aka ko fa ne ba mama me fa sam nton no so enu di ani susu na me fa nton no so akwasi sa zanka obetinya kanyame mu no kora embra me ne te akwasi timi kan se me kira me kora me dwe ho kora me ti ase sa da no mobai ebesra akwasi no a oba ya mu hu sa ne ma no enu ne da ne di nkane na akora na akwasi abefa no da bi no abefa ne wa abefa ne bi da won ka sa asem ne bi da meba no wa ta abefa no obefa no good na se otai ba eba befa no a anytime bia wodi akora ne bebre wo bia no we interrogate akora no wo kwa we di en me pacha me ye da bia ya na me ye ma se awaba kwa papa ho ma na se wa ba di tira ko bi sa di na di ye ne di enti mama butaye benti butaye ma me ye ne se bi wonu ma no won di ye ye kan se sa Saturday na oba na ayimu abo anapa na abo so na kula ni di ya meti adwa na ma ni di ya akwati ka no kula anapa ayi anajo 9 da bi ayaya anapa na Saturday no da kula na ba ho no mo o ka se da ya meto meti adwa na ma kula ni di import o da kula na ko ento aka che akra na ka che so ni di Messi akra na ka che so ni di maybe Mary akra na ka che so ni di ya na akwasi I know the by can say dan ono dan ana ka che sa o ni di ye wona ka che sa akra ni di akwasi ka no kula e ba jo sa na akra na di ana no ni di me ba jo no ni di jensi na ana from anapa to 9 me ba jo na 9 more na ba say be 8 mu ho no because na ye ba be ko we die we nya ntem o da on solentem enti na ayi 8 ono da on solentem me ba jo na we di ni ye beba so ye beba ho ye be hwe akra ne die ni mu because de mu atena eno de ye hunu aka akra ne die ni mu ye pese ye hunu kura ewom ebia yawudi enti na mode keka sana anasa de ye beba ho because a serious issue a very serious Obabrano Marcos ya enia taye nazo nyame ado me ho ye pa family mu medasi yo ye matiefo nyina emo bibia akwaba edeba onua tv enafe Akoma fm said ye wada bia dwumadie yi koso se ya ne abawuram kakra na ya ma Akoma na akofom ne ene wabedi apomde ho nkomo but sa mama ko su pressure wate no person mo man bi ya sewo unya pressure da bi ensi kura ensi ubanum 3p bibia be kama medofo kama de nyanya bibia enfa kura ai medofo petripi no wate na bibia nkoyi mfa mawo esanse ene sede ne ma ko okrom hai wanhwe anum 3p garlic mixture amma wakoma ne ne ma bia nkofo mu amawa waso be ye hye ewie ye no di nkomo e de free piwak natural I the 3p garlic mixture abepie mo e wo Ghana ha sei edro ba ko a enekurum ha obia enum bie na yagye atum se eyedro papa onum a etu yade ase e ma hun se ye wadro ene ye wadro eye mehwe se Ishmael bebo sa voice no na lady ne se wo asema no
kyerɛ sɛ wɔnom 3p garlic mixture ɛma ɛte kɔ yɛ koraa kyerɛ sɛ ama bie mu no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛnya yɛnya nso a yɛbɛhwɛ adansedi amanfoɔ adi afa aduro yi ho ɛsiane sɛ 3p amanfoɔ sɛ ɛsɛ deɛ madansie yɛte yɛ akyɛ ne yɛ so ɛwɔ hɔ paa because aduro no ankasa no wɔn tɔn ne ho aduro no tɔn ne ho ɛnɛ nkɔmɔ a yɛdi yɛhwɛ asthma nti anka mepɛ saa voice no yɛ maame yi so wɔ kɔ aburokyire na okoduru aburokyire hɔ nom no wo sɛ wohwɛ sɛ deɛ Ghana yɛwɔ da ne siteɛ na wohwɛ sɛ deɛ aburokyire deɛ no nso tie a awɔ wɔ hɔ paa enti wɔso okoduru yɛ no wɔntumi mpie mpo ɛne waba abɔnten aba abɛyɛ adwuma asma na kɔka ne ho den a kyerɛ sɛ wɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ yie na ɛnumu no ɛne wɔkyerɛ sɛ ne sister baako se sɛ ɛsi wɔbɛduru aburokyire ha wontumi nyɛ adwuma yi ɛbɛyɛ dɛn ɛna wo nso bra no watumi abɔ ɛne wɔsɛ ne ɛsɛ ne yɛbɛyɛ no ma mentɔ 3p garlic mixture na memfa ama ne wo na nom ne yɛnhwɛ sɛ ebetumi atu asma na se ɛde ama wana ɛne wɔso de tɔ ne ma ne me wɔtɔ 3p garlic mixture ɛde ma ne no ɛnɛ asma no ase atu ama yɛn nua ba na frɛ doctor sɛ doctor deɛ meka kyerɛ we record me bɔ mo obi ahu sɛ menum 3p garlic mixture no ɛna me asma ase atu efi ade yabɔ a kyerɛ sɛ asma yɛ yade a 3p garlic mixture etu aseɛ na enso ano gye number na ene doctor enkasa ene ma moya wie so a eno nche se 3p garlic mixture entumi moaw na emom ene asma ho nkomo ne yedi obu a make say owo diabetes owo pressure obu ne nsa emayie ne nase atatai obu onso a ebia ne honam osore no pa ase ya boro no ne ntirim otwetwe no wo de yare bia ehye wo so no frɛ yɛn na doctor ne uni nkomo your number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 na ya ne mpempi no scientifically anima de kure kofa asthma edeba na asthma yade no hu ye fa ne se eye bibi a bibi koka bibi akwese papa eda ho na wonfa bibi nkoka no enye grededa na baabi a ye ho mefa no ye lungs ni mu no ɛhɔ na ya na akwese efin bi akɔhyehyɛ hɔ ana baabi ye ho mefa no ɛhɔ aye kuro ana ɛhɔ ahonho no ene ma wutimi nya asthma ne ebusa sɛ ɛhɔ no obi nsa nkɔ hɔ obi mfa praye bi nkɔpra hɔ obi nya hwee wɔ hɔ tidie nesi ɛma baabi a ye home ɛfa no efin ekoho ana problem bi eba ho we che se eye dada sitem niema bi a yeye ene kofa asthma e de breye eno nti se wotie me awie yi a me bo niema bi so a kire wo ena niema bi so wa sha ase wo hu oni padua num e be kire se eye asthma ena e bo nka ye no ye number ne ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se adura me ne wo ka ho asem awie yi eye 3p garlic mixture obi wo hon mo a ohu se ye se kata aban ye nyina ye de betumi akọ ono ne de no enkwa da enure wa asase so nyina obanum bi enso ewa no obebo saa che se asma pese de no ho edai agim obi nso wo hono mu a anadwo oda wo hye asese obo wa enka wade enka wobo na anka wonya nsuo kura no mu a eduro bi ene ho atima ne kofom kakra but wo de no anadwo no se wo hye asese obo wa de edi kan ewa ne nkofom de tosomienu na aso ne wonfe na wobo eye wo ya afe home na wo home no wote se sound bi dede bi e wo home na wo home num eye asthma e na eye wo saa no afe obi nso ho no mu a ne de no ne bu sei na eye ne ya na ayeten na se ne ho kyire no ne homete eye asthma e na eye wo saa no obi nso de obetumi awansi se ka metena hei wo be wansi be 10 ne wansi no entwada eye asthma e na ebo nkaye no obi nso de ba ontumi home koraa this year to hospital near the oxygen akwa kosi ne so medofo asthma ya de bone eku ni papa ba wan sha unhu enu ntina me kan for 3p garlic mixture e de amount so ne be ya e be boaw na atu asthma na se e de amount eniema ye hwiehwie obi ehwia efi 19 kwadwo ho asthma ne ba na ohwia na ekofom obehu ana asaba etima course eno no eye bre
ɛwɔ sɛ wonya aduru a ɛbɛtu asthma no ase a ɛnso so ano enti na ne wodi nkɔmmɔ afa 3p garlic mixture ɛho aduane bi wɔ hɔ a wodi a woate hu sɛ aduane wei ɛmmoa me ɛbɛkɔ akɔfa problem ɛde abrɛ me kontomire nkwan kontomire abomu wo a wodi a wasom ɛyɛ wo hene wo minimu ɛyɛ wo hene na wɔyɛ koro ma go so no wɔde takra nu na som wɔnhwɛ yi abenya asthma because the more na ɛyɛ saa na ɛkɔfa ɛwa ɛde abrɛw ɛwa no bɛbɔ a ɛto ntwada obi nso hɔ no mu a wɔtena kam na kam mu sie no ɛbɔ fa ne so a na ɔbɔ wa obi nso deɛ yɛ bere a kam mu mfrɛma ɛkɔ ne so obi nso hɔ no mu a ɔpra no na sɛ mfuturo no ɛkɔ ne mu a na wahyɛ aseɛ ɛbɔ wa but obi nso hɔ no mu a ɔbɛpra compound ha nyinaa mfuturo bɛkɔ ne mu ɛnso ɔmmɔ wa wei kyerɛ sɛ woyɛ allergic to saa nneɛma no te sɛ wɔnhwɛ ɔho so yie a ɛkɔ start sɛ ɛde ɛwa ɛbrɛ wa ɔbɛbɔ wa no ɛntwa da ɔbɛkɔ hospital doctor bɛka kyɛw sɛ wanya asthma mesrɛw bɔ ho ban na pɛ 3p garlic mixture na ɛnom na ɛntu o asthma no ase ɛma o yɛ number ne gyina frɛ doctor wankasa wɔ asthma wo nua bi o papa bi o dɔfo bi tomima ne nom ate na ɛbɛboa no number ne yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 3p garlic mixture ɛduro bi a wonum bia no wobɛtumi anom ɛde aka ho ɛduro deɛ mpɛ ne sɛ wobɛtɔ na wanom wonom nko ade a wobɛhu sɛ kurom ha yɛwɔ aduro ɛne ɛwɔ aduro yɛntie adansedie ketewa bi yɛba yɛnkyɛw baabi a bɛnya aduro no bi atɔ na yɛnsɔre so mia me de medin de nyako adego nyako me ka se free abeka me san se 5 months ni na me wo hɔ a me hunu se me hu me ensi so yie asa me da me nsumi nda na makoma ɛbɔ me makɔ hospital ba still na adeɛ no eguso a na ɛyɛ me no we na me ti sɛ ɔmo yɛ announcement me de me ayi to we na like mo yɛ we about 3p na me say me try no so bi ahja me kotoye me no mo ye me no no for the first day no dey me hu hwe second day ti third day no me wo hwa sim hu se me ntimi mu bibi ni na me ntimi mani so me tim ade no me ntimi mpaja me timpo ye ma me friend doctor na ka kire me say oh me friend number na gu we no ho ka kire me say oh man no maduro ni bi na I think say na ye me no so kire me say de me nyanto base na eduro no na ya we bia wo ho ekotwe no eyi de eba nso ja nso me nyanto base na o ka say me nto aso na me no me ja me so me hwe de na ye me na me de na me timi hu say de na say ye stroke o say ye de na pese chimi me hu but me nyina mu nso kan kanya me say me course we di akwankyere no ne ne o kire me no me adome ne me timi atiasia me tumi ye bibia makoma na ebo me no me ti bibia medofo 3p garlic mixture ho komo ne wo bo no we di omo kan yanko studio na kwaya recording ibi kra nsida na nipa ne num aduro no de eyema no na wa frɛ doctor osme kan recording na yemmo dubo so ho na doctor de asende o we na obi di aba o na yabo medofo wo komase abowura kolena heba dani heba kriske heba obenya 3p garlic mixture ho for enko albert sam takrade eye aa mensa koforidua eye Gabson pharmacy mumuni away enterprise ewo wa ye ne cathedral ne di nhwene mu temale nso ofa kwadwo heba ewo ho ye bemba bia electromat no ewo no okọ Accra okanhia King's Walk Kovsam ena Angel Heba obenya bi Ashaman eye Ekus Pharmacy Little George ewo Tema Community 5 ena Akoma Madina so a Health Alert Clinic ewo ho yade be na ahye wo so ache frɛne ne woni nkomo asma ho nkomo na ne yedie entra ma asmanti yanyo to hospital na emeku frɛde asmanti untimi nya wadwuma frɛsisi a da doctor ene woni nkomo abrɛ de nkomo twetwe no AC no ya number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se aduro no eye 3p garlic mixture nyame bo adasene eno beseshia yada se papa mame kunadu ena yetene karha Akoma 87.9 FM akoma mu nsem twumedie no eno waso eguswada wutie no ye ne Daniel ena Mary ena edi enkomo ye hwe se oba na wabefa akora no a oba no wabisa no na ye ntwe ye homra be siba ye ba
na yentua medeno ko nti ade chi 7 na yesande sensuo yellow bi firi akora na se wa na wo hunu ye me ba cho me ma me di nkan hu okay ana me nso me hu di twato a me dia ma me dia akora no koy no okay nti yenhwe wo ko fa ne bai no ko fa ne 2nd January and na 4th and na mu hu ye na che say wo bedi ho 4 days okay 4 days ni nyina no na wa na wo dware akora no na wo kode da no anase 4 days no bedi won chen no wo ma me na na yesa ne ma no me ba cho me ma me dware no bi no oba na me ne tie no nso edware no bi oh wo no oba na tie se me ba cho an oba na me ne tie no kra ka se to da bi na wo dware akora no de ne ba dem a na akora ne de ne nsa awura na se no atwa ne nsa ho nti wo se ade no enye ena ade a eye no nti ya na ye ne hen nti na ya ne ma ne de ne nsa e hye na se ye no ana me hu ya me be ka kire na wono nso se me be ka kire no ka kire hwan abodi me be ka kire mere no ana wono nso se yale ne de me be fa akora ne de ne ba me ho no mo no ana ama na yale 4 days pe me pa chani 4 days pe me pa chani ana akora ne be fa yade ho me pa chani na ayi oba na wona ne tie no ene di nkan dware akora no ana se o maame ena akwafa akora ne ba wodi nkan dware no oba na me ne tie no edi nkan dware okay na oba na ne tie no dware no wan kan che wo se wahunu bibisa wo oba ne ho me ba cho kan me maame nso kan wo maame ne di nkan kan ana so oba ne di nkan kan me ba cho oba ne di nkan kan ana me maame nso kan se ede no mu hunu so mo hunu se nsuo yellow bi efiri akora na se egugu ne pantim okay enti omo ka che wo sa no ana mo be na wo tuye me ba cho me omo ka kire me no ya me nso me di mani hu ye no na me kwa ka kire Mary no se ade sei ne mahunu e wa akora no ho me ba unse o ma me wonya fie sei me ba cho wonya 72 okay 72 wanyene na wadware nkura gu nkura asia ne wo moto akama wo ma me se wo hu saade no na wo hwe akoda no ase no eye de se bema bi na de ne se rewura ho bema bi na de ne bema ewura ho eye efom agudie ana wo ma me se ohunu ne san because wanyene bibi ne a obetumi ehunu me ba cho no de wo se wo hu ne nsuo no ana ohun yi ana obo mama ne ba to amfani nsa enwura akora na se wa hwe na se me ba cho ehunu se kuro bi kura wo ho ana se bibi wo ho eno de wa me ba cho wa hwe nti wo hunu sa problem we wo frɛ oba ne maame me ba cho me de no ko ho no straight adana me ba cho ani okay ana me ko ya me ko ka kire no nti me kan no kora no na ye ne sere ya me ba afia wa sa frɛ me ka kire me so wo dwale akora no wo de ne nsa wula na se na se ne nsa ko wonu dwale akora but before wo de before wo kokko fa akora ne de wo de ne nsa wura mo banase a na enko me ba cho ne de eno de wa nka e wo so obisa no because wo de asem na ebe hye wo papa asem we nya asem kitu asa ni soso wo de be hyew se wo be fa akora ne ko ho nchen 4 days no akora na se abie ensuo bi firi ho ba enya nika me ba cho ani enti na wo so obisa nsa na before akora ne wo di akora ne breme no wo hunu bibi sa won ho ye be ba na wo se akora no ekoye no asem be no ka kire o maame waka kire o maame se obusa ne se ukọ ewudi dien ana wo se me ko emidi mu oba wo no me ba cho ani ana da eye meto enti ono nso free hospital ba ho mobile no asem onu odi nkan kan ansa na obeka doctor ne de na wo kan no nye se akra ne de sa asem no kwa wanka wanim me ba cho ada oba ne mom na se akra ne kan no no ka kire wo me ba cho ani se obisa ne se oba wo ndie na odi me ba cho eno se odi mu ena da de ne nsa ye ne to what da ye ne to da ye ne to me ba cho ani asema wo so me ba cho ene de minim ana wo maame wo mu gu ne to me ba cho da ye no wo mu dwan no mu gu ne to me ba cho da bi enti da ye ne to no ase ya kire sen me ba cho no de mint kire ase na wo se mbisa akra no me busa no wo ho no tama wo ka kye me se sei na akra na kan timi musa no me busa akra no akra na entimi anka asem ne biyo ana akra no so wonya akra woni ne di nkoma obetimi di ato ne tirima na ono kra no na no nhye dante sa enti wo ntumi nkasa asem no me pa cho da bi se nei se ya frɛ omo aba ha no ne ya busa omo a akra no kuma mo nsɛm dwumadie no a ɛna waso egusu a utie no na Mary ma memra wo so
na me bisa se abre bi akra no ebe fi papa ho bebe bia no ubisa ne de wodie ene ne yakọ so ofie ho me pa chan nti ya nsem be na bisa no man de me bisa na de obeye wo ho bia obi de obeye wo ho bia oba wo ka kire me ebi won mo si me ta bisa no aduane wo ta die pa na wono me bisa na aduane wo die a wo ka aduane we na me die aduane we na me die ene na wo de wo ka kire me ya de a wo ko no mo be bia me ta bisa na sa asem ade won trust papa no ne o papa jire no anase me fa sa ne gen no ne tie na na wusu so mbetimi ama oba na aduane bɔ ne adi mama eno na de me de akola no na sadia na me de me fa ne se me yama no sai bia wako baabi so won didi ebia ne se last o de ba ho no ma waka se won didi a me ma na aduane di wo didi a waka won didi ya waka na me inti questions be na ya ubisa no oh questions I me ta bisa ne say wo kwa ye wo di dan wo ba wa amfa hwam like wo kwa ba me ho ano te say de questions be na ya ubisa no me pa cho questions me ta bisa ne say wo kwa ye wo di dan eno ano no ana wo kwa ye wo ye dan akra wanya bosu ayi mfie mienu ko mfie miensa na wo tumi aka de wo ye wo fie onyina akire wo me pa cho enya ni na oka de obeka bia me ba no na ewom se wo sa na so na no ate nti ada no de nti na wo misa ne se wo kwa e wudi di an na wo ka wie wan kwa no antum na se ko bisa na sem foforo ka ho me pa cho se ada no obefa ne ko di 4 days no so ubisa ne so odi de no se amo me bisa ne se wo di no se abomu e na se bisa no question baby ene de me ta bi me oba me ta bisa se wudi di an oka se mo a na me se ene di an na waka froye ebia o se enam ka ho aha enti ada no obefa ne ko di 4 days na me ka no wo bisa no o se wadi mo ne foroye question be na to aso biem ena me bisa no se wan fa hwamlem na o se da ya meto ubisa ne se wan fa hwamlem na da ya meto eye aduane mama eye aduane mama enya aduane no na me oka asa no po no papa ya dan ati nchen obi nti me fra papa ka kira ne se wontie da ne ba na eka even before that day na ubisa akra ne sa no na o papa fra won ka kira wo se wa hunu nsuo bi e wa akra no brebe no fra o ka kira me pa cho eno no da na wo ba no ka kira me se da ya meto no sa da no na boy ne ka kan se me ku kan se be ba papa yi wo ka kira me se wo ba di na tade akọ wedding nti no that time na endom so aba me nchenya da me ti aduane ama ho nti me de eho no me de me fa na akwala asem nti ma aduane da ankwa akwala no so nti da ye ne to me pa cha eno kwa no kan me pa cha o se da ye ne to me pa cha an na da ye da de kaka ye me to na no ne firi hin na ba me pa cha eno no ye time na wo ba fie no ana me ma mpanifo ya den me kwasha ye na ye na se no o se ye ne to so na ye na se na se abie no na ye den e kire ma adwe na me fire mpanifo ana mo ba hwe nto mo hwe na mo se ye ade wo ko da wo ko ye den no si me di mo ne for the same word na kura na san kan ye ena da de kaka ye ne to da de kaka ya me to no se kaka wo hemfa wo se ye wo fom e wo fom sese o fa kaka ne wo fom o se kaka ne wo fom no de ya asem ne nye no kura mu nka mama na kura mama enye me yanche no aye no kura de no man ko report sempanifo wo fie wo nyina meba empanifo enti o free mo nchen akọ be ma ibe fa no na bibi anye no mba cho da bi wudware no me pa chan me pa chan wo ya de won ho me pa cho enkwale tofin woni tofin mama tofin de mentan to ma fa enti wo kan snipi se de na se wo kan snipi se eye no kra so obi afa kra na se obi de ne sa wo akra na se obi de bibia me ye ko doctor ne ka se me se wo pa che so obi se wo da so gina ba bia wo gina se nya tofin na ka nya na me ka yo se da da ye ne to ma akra na ka nya na me ka yo wo se da kakaya ye ne to kakai wa ya wo se efom kakai firi na kwasa akra ne twe na akura no ya sign ni na no wa ba ni nem no de nsa mama me nka say dey ban ko report to police station say mahunu we nyina na sempanifo wo fie ho na mo bia akura na nem wo hunu sa ne ma we nyina adan na mo tena ho no man ko report enye first day papa ne ba be fa akura no enye dey di nkan ya na ni body ba ne so enye dey di nkan de obe fa akura na kọ no eti se mahunu bibi sa wa akura ne ho a adan man ko report me bi sa Mary
mama mpacha de kwa na me ma kwa report ne say me no me hu nipa kura wo yes a me kwa report ni so kwa report agina police for no so say wo mo bayi wo investigation sa no de anya wo ada ye frɛ wo na say wo ye no na mo ye investigation ba na ba ye na me ye kobisa ya kan say me kwa hospital ba ye no e na ya de akra no kwa hospital no me ba na wo kra bo si esi ye no wo ka kire ne say enka mo fa akra ne kwa hospital nya sa na kan me ba chwa ne brebe na ka kire no me ba chwa ne Saturday na nwumle no ya wo frɛ me ka say wode ne nsa wula akra na se ne nsa kɔ no na wo ka so be me ya kwa hospital na me ka say ne sa de a brane emi enu nyina ye nkɔ ade e chi Sunday na no pa no me frɛ no wa mpeke me kɔ akwasi wa nka ne sei asama wan kan cho sen ka mo fa mo mienu mo fa akra ne hospital me din kan ka so won fa se scan na me de ma akra no for gift won fa bi mfa ne nko hospital akwasi mo mienu mo nkwa na ono no mfa ne nko me wono ka so obekɔ no na me ka so ono mfa ne nko no ka so ono mi mienu mi abekɔ na me se mate wo de me achi ambo a entia de achi Sunday na no pa no me frɛ no 2 times one peki kɔ no e ma me bo me ma me amane kura say asem na American my friend so won yanko hospital so my friend na won peke anwumra me sisan so be kan wo so huni anwumra me sisan nsuo kura kwa akwadwa na me hu se mom ye nsama ba ho no mo wo ba ya obeka asem mo se doctor's report or the ma wo ese obi di nsa wulewula akura na ase na afi se me yama no denden a o mo mfra no amra mechime akwasi doctor dem ra meche doctor na said yes no be chewa na said doctor no ebe ma wo medical report near the police station na be che suspect sana ya kan say me ba jo akire ne bra na o Mary ni dina chi no ene me maame akosu no ekun so denden sa asem na doctor ne kan ne ye no kore me ba akra no oba afie no ba yare da ho na wotwe sen me pa cho oba no na wontimi nante ye Mary me ba cho me maame no wa mama me pa cho me dance ni wa say jade wo ke kan me mpesa de no akra ne ba yare da ho na wotwe sen boso me sen akura ya fa no na sia ye ho sister woni masema wo mama me ba na below ma me ma me cross o ba no mo on kan cross me ma me so mo ba ho no mo akura no odi agbo na sa ko frɛ akura no de ne ba ye akula ya fa wona wo frɛ me so obayare da ho na wo twe sen boso me sen kama mintie because de wo kan dia aka na wo dia mama no de that time no wan ko school wo fia ma me hwe that week ni nyina asi enti no yare da ho ena mo call the hospital doctor ni timi hwe akura ni ja esan e discharge in the same day akra na si ho meba ena doctor hwe no mama do se mo fa ne nko ena ya nyina ato ho me ba jo so say doctor ne man e de ne number man me be so number ne report number na ye doctor bie ni wo be sa de no akra se de wo si kai ye be admit no doctor be gina to ho ye hwa akra no ne discharge the same day akra na se aye ho mu moja wo ho ne moja wo mu ensuo bi na free mu emoja wom ensuo bi na free mu na se aye kuro me bi sa question ayi ma no me pacho me say na emoja na se aye kuro me pacho na mu na ye ko ntwa so 20 wo be the hospital de be dia no wo be the prison enka semu a ewiase enfa hisem enka sema wo hunu ye mama ena doctor wo dia kra ya fa no na simu abie let me finish na simu abie emu ayakọ ekura yemu amana yese pacha na doctor ben ena one right sense was sakra we men discharge sada na men hwa no wonko fie nkowu doctor ben no doctor ben be yes ade no me pacha no normal wo ho no ni eja akra ne dana sasa akra ya wontumi nante o akra ne tumi na wode akra ne ba no na o hyakire ebra ayi isa wona akwafa akra no ko ho no de ne ba na oboa akra ne nante me de ne ba o madam adwuma mu akra no hu enkra ne wo no wakom wo no oni omu di agro na me ne omi no gina kwan ma ye di nkomo akwasi de na akra ne bo me kon ade ne wan ko report sa asem we abrantie kwa woni ni hobiem na waka say bia eye bema mene ne wo ho na bibi says nti ba me oni bema ni hobiem enti die enti wan ko report asem na ma police
ehwe papa ben na wo kire mu a ben me wo hwa akora no a se ye che no a wan kasa wontumi hwe wa de na akora na se aye ho emu aye ko wontumi nante wo se manko report asem no afa ma police ye no ko hospital so a doctor ma report bi e ngun krata so se ya fa akora no mo fa nko police station ene say me pacho ye ko hospital no the doctor ne kan say ebe ye wetimi adan achi ni onya akoro no nipa na wodi sa report no de ma wo na wa hia de kwache no me pacho no ka say kam din ka report wo police station na ka police for ne mama wan kasa mama adan na ye start program na me bisa question nyina no wan kan kire me say doctor ne ka kire wo say kwana kwa report wo police station ne wo ka kire me ne say doctor say jimi number wo kwana boy ne so wo bo a frɛ me wan ka say doctor say kwa report wo police station me patro mama me patro asem ne de course na kan sa na me ye ntwa me ntrosa wan ka ada ye fro phone so wan ka wa better ma bis we kan wa masa revisit asem be 3 times wan kan kire me wuni makra ya fa no wuni makra na se ye ho emu aye kro pacha says edison asem we si enya sen e ba cho wa man taba ena I say akra no go school me ba cho 1 month akra no go school ne bra no 1 month ne ho ato no go school akra na se aye ho eyi ekura ye ne sabia so sabia nya ado ni twem ne wa ye ko wo go school ma me munim ne amokeka munim ne amokeka ma mo nya sa de yawudie wo ho meti ase but ye mfa yawudie mfa sam kakra kasai entu obi so mama me kan chane se boy no aya ne ba ni bibi se bi ono no de ne nsa na wabra pi akola no di akola no beka ye ana ya fa ye ana ya fa ye ye mama daji wo mo mama mama ni go school kra na ayi kalipo no ma to ahye ne nsem me de ne ba fi a kalipo na sa drink na me de ahye ne nsem wo kra wo ya we sem ya me so ayi kalipo ma kra no akwesi Akoma 87.9 FM na case ne ye tunti ye oba na ye bisa ndie nti ode oba yi baye na ya hwe ho no asem naka na fe ye de second one no so atu aso ye nko na meni meni abema ni nko bema na memo ha ya ena okay minim se nyame adom nti great fight adawroma e wode ye so wo de ayade kra de wono ne to nkwanta mapai no cre ko enu papa nyina fi aka kine baye no cre bomodi ana family remo all right mema etifo na hwefo nyina ha eba Grace Phyto Clinic and Medical Diagnostic Solutions. Grace Phyto Clinic and Medical Diagnostic Solutions ye dwumadi ye ne se hwe all medical cases and I will do case banner say surgical case in so you very refer to the appropriate quarters. Into Grace Phyto Clinic and Medical Diagnostic Solutions dwuma edini ebi ye obi Johnson tentem ye boa no ye be hwe the root cause say as a result of diabetes mellitus diabetes insipidus and I say ye be sa hwe say ebi a ye be ma o prostate no ekohra na ni ahwe say uni infection bia so wo dwunso nti ye hwe urinary tract infections ye hwe say ebi a aboa bi e wo dwunso nti na wo dwunso tentem a ye be boa obi a wo dwunso anemu hyehye no ne bem keka no na sekeka no ne nyina ye be hwe ne aboa esanse ye gye nhwehwemudi nhwehwemu nkuto na etimi eboa ema yehunu adekode pot ya eha patient and I say nipadua no ene ewie mepese mefa break akra bi amia kasafa investigating the infertile couple diena esese oba na say berima omuntimi nwo ewoso omoye ne di kan ansa na beka say obi entimi nwo no age say berima ne oba atena for 12 good months anyinsen mai patro muntini unu obi atena dem for 12 months na nyinsen mai ya yetimi ka say mu ye infertile na de di kan nipa ne hunhia pa say o se yehwe no eye berima no because say oba ne ye kama anase bibia ye okay na say semen anase nsu a e free berima no ho ba no enya e be den say ubetimi enyinsem enti uba ye aso ya ye bibia fa ne semen analysis no e ma ehu sperm ankasa dodo a ewo berima no ho ye wia ne ahwe say sperm deformities bi o hwa obu ono ma sperm no obe 20 million 200 million but ye be hwe motility no na bia very low and I say ye be hwe morphology no to say I was say sperm bi enya 3 sperm bi enya 9 enti obu a be hwe ne sperm no na eni 3 na ye wo 9 kwa enti ye be hwe ni nyina na ya boa de etoso
ye be hwe bibi e frɛ no ovarian factors ne kyerɛ sɛ ɔbaa bi ɔpɛ sɛ ɔwo bia na wo sɛ uwo nkosua nti nkosua na ye be hwe sɛ ebi a uni polycystic ovarian syndrome ase nkosua ne nsuo bi gyina ho anase etimi to anase ntimi nto a ye be hwe no ye wia ne ahwe tubal factors obi wo no ma ne bi bia e kama enso ne tubes masi etuba ya so ya ye be boa ne assist am test be friend HSG no be hwe sɛ tubes no emu asi anase emu nsi a emu asi a yankasa be ma IVF specialist a obeboa wo ebiem so ye frɛ bi hormonal factors eno pa na se ye hwɛ infertility a ye leading cause hormonal factors no nti be hu oba bi obemia no fo na nsuo firi ba ono so pa wo the moment abehu sa no it is assumed say hormone be friend prolactin kosro inya hu sa pe I was say itimi control prolactin se be ya hormone a man kosua to friend FSH no ebe ba soro hormones na wo ma ho no etise seesaw no ba kokosra na de aka na ba fom nti se prolactin kosra o body ni hu ne se wa wo foforo nti ebe den se wo betimi atu nkosua se wo how we ya wo be free numbers no 0244 87 84 31 and I say 0555 02 92 53 and I say 020 696 694 Mrs. Subim 0244 87 84 31 and I say 020 696 8694 Enti manya kasa no ye frɛ bi uterine factors nso ye be say awode no fibroid bi anim me pa tro momientie disclaimer yi ne enhye ne nso se obi of fibroid fibroid ensinyin ho kwan but the size of the fibroid and the location of the fibroid na be kire say nyinsen betima ba bitom na sentimi metom nti obi on ma be hwe ne fibroid no na ebia 1.2 centimeters 2.0 centimeters saa no yebetimi ama waduro ama nkosu ato ama bibia e kama ba be hwe obi de na multiple just say you kasa multiple and say be miensa na da wodi nim na sizes ne nam 5 cm 6 cm yes anhwemu ne hu a straight away ye be mo akoya de be friend myomectomy procedure ye de be yi fibroid na frio na onso awode nim ada ho nti se wo yoba ubu nsa moja timi 2 with clots enye enika possible say myoma bia na fibroid bi o uhia medical care nti se otisa free numbers no 0244 87 84 31 and I say 020 696 8694 and I say 0555 02 92 53 ye wia na afi ye screening for STIs e ba tro munyentie nie e ma bebre tubes masi because of condition be a friend tuber blockages. Now the leading cause of tuber blockages are STIs. Inti ebia unya na mi arebi won hwe treating ya ebetimi asi wunyin sen ho kwan. Inti no ade ebe mo se bia wonya na mi are no ebi ni se de di kan ubon so ho kekaw 2 wase free nsu aba one be mehia obete yaw one be madawi a bon se moja kakra afiri haba hu sa enye normal bra so eni screen ma Kumasi ayo Kumasi Abrepo highways Accrans yo domekwa benya your numbers no 0244 87 84 31 so wo how aba ubosu nyina titiru wo ye infertile misrew bra so na yenye hwehwemu no maduro keke ubetima no maduro 50 years say who the root cause of the infertility a unya no ye ebetima ba say eye ukunu ye hwe ne sperm ba kokra nim enti ade na ye de ne hu ne frɛ ne semen enti semen mu na sperm te enti se be ma wo hwɛ me anase oba wutie na akunu ti waka hwɛ ne se ne ho sane na no nkyerɛ se sperm e wo nsuo nim kyese aye test ehu enti oba bia no maduro saa se opa wo enso ni kunu be ba ye be hwɛ na ni kunu eye azoospermia kyese oni sperm ba kokra wo nsuo nim enso all these wa no maduro asɛ your friend say na ho ni sika enti mo pa wa mesrem mo mmra se couple mo mmra mienu na yen hwe be ma no sperm no enhu se bibia kama wo yo ba nso so a bra so na yen hwe hormones ne ma na yen hwe uterus ne ma se fibroid no
ebi nim anaasɛ bi wɔ mu mpa nketenkete a betim de awo ansa na yɛtumi ehu sɛ okay couple we ombetimi awo naturally anaasɛ ombetimi awo through artificial reproductive technology IVF ɛka ho ti Grace Phyto Clinic ebi ya ntaban mu ɛnyɛ no nko condition bia wo bia sɛ Johnson tentem obɛmam kika obɛmam hyehyɛ bibia medical case bia bra so yɛ so obɛya so yɛ say a point of referral case we bia nka sɛmu yɛ yɛbɛma wo specialist a ɔhwɛ nkasɛm ebia orthopedic surgeon no assist wo obɛba obia de akoma yare bi na bɛba yɛhwɛ ECG yɛyɛ echo no yɛhu sɛ okay you need to see a cardiologist you be refer to a very good cardiologist obɛboa nti oba Grace Phyto a yɛhu ne sɛ it is the best bet yɛsan sɛ oba yɛbenya the right or the resource person ama na hwɛ nti Grace Phyto Clinic yɛsɛ we protect our integrity yɛdin ho hia nti oba yɛso yɛ a de on bia bɛka akyerɛw referral bia nso a ehia sɛ yɛbɛyɛ ama to see a specialist nso yɛbɛyɛ ama nti me numbers need to dwa for the last time na afi ma sign it out nti Accra yɛ dɔme kwabenya ɛna Kumasi nso yɛ Kumasi Abrepo highways yɛ numbers ne 0244 87 84 31 and I say 0555 02 92 53 and 020 696 8694 8694 yen science numbers no so biem 0244 87 84 31 and I say 0555 02 92 53 and I say 020 696 696 8694 Grace Phyto Clinic we protect our integrity makrabo nyaminsha papa padasa na yabesan ehye no e ma ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumade no a na waso egusu awotie na mami hu die nti a emdane wode no ebaye die nti a na mimi sa no ebacho die nti a mede ne baye nyina ne se wose mede men se wlewula akora na sia ma akora na sia ya kuro ya wode na akọ hospital nti me pese wode doctors report ne ba ni ehunu se yenokure ana se nyenokura se yenokure mpa yemfa no kọ hospital foforo ni ehunu enokure wo mu ne bla mfiri kuro enni han mu bi enso ne bla ne dinachi se asem na ni doctor ne kan ne yenokure nti me pese ya na ne bla na me ya mechewo wakache me say this week in kwa beba han mama ya ko hospital na me semati every Monday no to na me hu no this and na e be shia hasen to me be say me hu doctor's report no na e frɛ doctor no na e busa no say no kra na say ntwanto so no wo twa to me so a na e free ho no was sending ne sika say won fa hwa akora no me ba chon ne bra ne say o ma me nko enhu akora no say de enti wase ai mena akora ne ba me ho no ba be yale nti o ma me nhu akora no e kopim chama me ba betima de nso me hwɛ no woni me ma me ne kasa na ma me ka sa asem ne kire mi na me ma me no nso se na wo ba wiase wo hunu se wo de wo ba na yi ne bra be ka se wo nua ba no be ka yi me o ma wo hu no na wo hwɛ ne da o ka me ma me ne kan ya o ka chen se ne adwen kire no wo kire me ba chon ne bra no wa hasen me ma me nso wa hasen indi so mo se me boa ana asema mo kan so recording so wo ho no ma woni me se wo bra se e ma no mehwa akora ne biem wo ma ne hu ne biem na emom no on send sika ma no mama me pa cho ya ko hospital by na e ko bo e ni obi an kan je ne se wono no na ayo 87.9 ah wono no wodi me abatena asa me se wono na me bi sa woni me se wo bra se e ma no enhwe e ma no emefa akora na omba ne hu no na emom no on send sika ma no na fa hwe no me pa cho minim obra nka sa asem na nkire o ka kire o maame e na o maame bo wa ma ne me pa cho ani okay ehun recording na wo ho okay nti eno ni die nti a wode no ebaaye se wo se wa fa akora na mpa o mo nkwaji medical report ma yenye investigations ni ehun sampa wo don se rewura akora no me pa cho ani no emra me kire se aban ne ma ne sa tumi ni se me nhwa me baba tama me mfa mani hu akora ne dia na se wono ane pe
ana wode kasa asem na omra meka no minti ayi animguase ayi o animguase ayi papa nti momfa yawodie enye niema bi a emfa ntia obi ade bi oho a modi yi obi eda wafebo ye fa yawodie enya saade no ye kasa obi afa ne ba na obi asese ne ba enye wo ne ba na tie te ba chome ne ba na tie so wo boy ya na tie oni akwese ja mfa boy bia na je so da so do no odo no te ko ye enya sei odo no te ko ye enya sei Akoma FM 87.9 Akwa enti dia ya na ye enti sese no media metumi aka cho 100% not 99 senya no kreda sa asem na mo kai na se ayeko na se aye ho na hwan ho na hwan ho akra ne da so ne nam ho da bi wono na be fa akra no ba me ono na wo pasma ka che nyame a wo de suma frama aye akra ne ba ye wo kwan ma uni hwan na hwe no me ba cho akra ne ba ye kra na me ko hospital me di akra ne di machi ekwa no pa ba anwumre ma mfa na ma obi a na kra ko papa ho ba investigations bebrebe yi na akwadi di an ene ma wodi an ena die na si ho akra wanya mfie mienu ko mfie mienu sade ya no woni achira meswa ne ban ka se sem bebre sei achira meswa ne ban ka se hwie na ben so wasa me ma be fa akra no enu ntu otimi me wo hon ma ne afrɛ me sa akra no obi di na baja ache kuro from enyina na wo ni nyina wo na wo ye sa ade no na me sa akra na ba me hon ma ba be yale ndi ye mfa akra ni nsimi nchen bio na akra no ba yare o ko no yare e ba cho yale ne de wo di free ni ho na bai me chese wo ko na wo yare da won sa so a me ba cho ye de no ko hospital ya bi ensuo e free on mo ba no mama me no me yi anotia we because no na dware akra no a wo hunu se nsuo free oba obie na se hwe ne ho aye ho se ma ho ana se ne ho aye se o meyi na nam fa second story no so na ne to na so a be ma onu wonim se ne tuo se ne eye na se wonim enti ba bi onim ne ma de o ma me kan ye mu be hwehwe die mu enye wadwuma se wo hwehwe mu eye police fo adwuma so mo hwehwe mu Mary eye police fo adwuma so o mo hwehwe mu na wo some call report na police patapa fo pieto aban na woro mu be investigation papa be na mu betumi aye eye police adwuma de ntu mo aban ntu mo ka bo so me mame ebra akra ne ba ya mu dware no Mary ebra akra ne ba mu dware no mame de na hwe ma ba cho akora na asemi ni didi agoro me ya no I am jumping ti anwumre na no papa so ko dwa no so no ompe so obekọ na me ni didi agoro nti na me ka so onyae me ya me dwa no me so nkora no se na wo mo ase ntanya yi e no mo papa no mo maame no so da bia bonkum ni fatofe enti me ya me dware no na me hwe na se edika me woro dress na se kokoko bi wo na me hwe na se na ho na kokoko bi sa na me frɛ ne papa pa kwasi sa o de akwala no kwa ka kire mele se ongugu na se no mfen kurubewu sa na ya ata no to fene ne ne ma na omudie ne nti aya no mase ayesa na me de me ka sa kire pa kwasi ti ma me de me ka wie me ni mu hwi bio kwasi ya da nwumere be ekono nso no na abaye yi ene abrante ba ko mo de o mantima ma bi ne ga ba ko wo mo bae na ye ma wo makonwa ti ma na konwa no abrante na mani obebo ne se na na ekuya yale ena omde de call doctor e de omde de call doctor de si ye de mele ne beka ena ebisa mele se mele di asem wo se endro ano a pa kwasi de akola no call well den no o mo ba no bisa akola no so di en akora so di mo ne fole ena o ye di ebiem ena wo se o fa ne to am so mele onti bi nya sa ofa no de tama odidi wie me ai front mi ko bi odidi wie no na we no se komode no to ofa ne bare bo ne ko ho sei e no mo ba nti e bi a odidi wie no ofa ne bo ne ko ho e no wo kire na kola de onti mi nka se ofa ne to enti ma me be bufu so be bodua me tia no didi na tem wa oh
me didi na tam ho a enti ye we no bra no ne ba ni we ne ye akasa saa na ja me pata me ne me sister panyin nso nko ani ofie ena me pata saa enye we na de o mo ko no nye we ye no e ba ye no ena me pata saa ena ja enti ase ye adwuma kakra enti de o ka ho no ena kan se pa kwasi se firi na ekure ensi fie o se o ba be fa akwala no ena o kan sa bet minim sai o munyere abufuo ena o kan ena o ko ye enti ade achi ye so me ne me sister ko akwala no a ye ko ye kora ya koto no no ne mele iko abontene ti ena ye suma mo ko fa ba akora no odi akoro ena me ka che mele se mele pa kwasi ntimi nya saade na akwala no ye kuro na haba na se ekuro na aba na se tofi na odi ye no enti gugu ne to sa unya da je kura fa de bere me manka fa ne bere me na me gugu wow wakanya na wanka mi bisa ho manka se unya da je kura fa ne bere me no omugu datam na mu hu se we ne de wakan datam ena eja ma ye koy enti me na me dwudwu mu nyina mo bo se sa asem nya asem amba ma asem ya kese enti me ka kire ne se on de won twa so na asam na nya no kore enti hospital fee was say doctor je no 100 cedis na doctor no kora ka access obeka na pa kwesi na ante ase ya won frɛ no na de ne number ama no ena me se we nyina ahu hia ena me ka so mu twa so ti me ba na me yire me ba no se enka won fa hospital fee no e ma me ko no se so okotua na che so ya ade no ade a wonye ye nso de won tua ena ja wajai enti akora no so enko school na ye frese odeka ya ne ha me sa kola no odi ti fie sa enti dan bi me ba na mahunu sa wane na kontai wo mo kasa fon so mo kasa ya bufuo ya bufuo sa ena wo mo kasa wie na bisa se on fa papa yi number mame ena odi ne number ne mame ti me ne kasa ya se ja se si aba ma ne ehu hia wo ye titako se ene brako fa enti twa so ti ye kasa ni jaye ti wo mu ana no kwasiade anopa na me sa afre ni bi o se papa enka be ya chinchina mo se mo ma pa kwasi en so ne bem ono so se o an so ne ben mu pa de school fees won tua akora no chop money so on fama no e sa na mo ha akwala no enti mesere mo senti ase be ya dwuma mo mi ye ntwa so watimi waka me ye nyai na akwala na oda ye ntem no enti ase ye ye dwuma ena o me timi ka sanka ma abaya no fa akwala na mra no mabu eke wo ho no e ma ne papa no na nka wo ntwa ena papa ise so be ma ne nua no e de na bade onti ase sa enti mi bisa ne se na onti ase no obetimi ma abrantie so akofa ne ba o se no so ompene okay mera se bemena me within Efrem Thomas unua ne Mary okay unua na ka kiro se obi asese wo fa se wa ka kire ba me nya ne ntie ntem unya ne ntie breben se na wote no me nya ne ntie no na me nua ya frɛ me aga kire me se ba kwesi no makonta no se onkopa o ma meche ho na ma me ba asem nim ana me be frɛ ba kwesi no bisa ne se ada ho mba ho be ka asem no eden ni si ho potia mbeka di asem omba ho na mele ne de ne ba ne ko hospital no eden ni omba fi eden ni si wo fie ho potia mele no oye ya in dem nti no ko didi ne maame atem onko na onko pa ne maame ache na ba kwesi ni yes nsem bebiri ana mbisa nse ebi ni sen ana so de akura ne ko baaye nti ho na mi so na no bisa ne se na ode akura ne ko baaye no enye ne kura na ede na enye ne kura ode ne ko hospital ne baaye no amene na omgbogbo no enye ne kura na ede amane pese wo awoka sa amane na no ana mu ye nyina ebu so ka kire me asam ne wom nti emmo no ntra ede amane okọ hospital ne baaye no the doctor ne ka kire on say akura no obi di bibia wewura na se no o ka kire obi di bibi na wewura na se me reporter me minyaye eno no say okọ hospital wona doctor ni ne examine akura no o say obi na di bibia ye den ewura na se e ma me kura me gina phone so ene o ma me ka say obi ka say obi di bibia wura obi ase a eye nyoma bebere
nti no so mo ba ho no mimi nim asempɔte asempɛko a esi wo ho dem nti ade abufuo ba ya omo antimi ayɛ den anka asɛm no so wahu ɛna maame bɛyɛ ne sɛ saa de a yɛngya asɛm no na ayɛ den enka ɛno na akiri na ɔbɛfrɛ me sɛ yɛngya asɛm no ma na ayɛ den enka na yɛnkɔ ha yɛmla ha no ɛmfa hwee nyɛ den ɛmba na me sɛ waka saa de a me mate yɛn nyinaa sɛ na ɛbɛyɛ a yie bɔtɔ yie nti no ɛna yɛn nyinaa yɛyɛ den yɛafrɛ yɛn ho a yɛdi yɛn ho nkɔmmɔ ɛwɔ ha na ɔka kyerɛ wo sɛ ɔkɔ hospital no yɛsɛ obi de biribi awurawura wɔwɔ faase no aseɛ no wode w'ani bɛhwɛ memamfa m'ani amɛhwɛ ɛna ɛsiane sɛ menia nti mamfa m'ani amɛhwɛ berɛ bɛn na after saa asɛm no berɛ bɛn na wohunu wɔwɔ faase no sɛ mehu no after saa asɛm no berɛ bɛn na ebi a wobɛsra wɔ mu a wohunu wɔwɔ faase no on the 26 ana ɔmo ka saa asɛm no kyɛ wohu wɔwɔ faase no bia bɛpɛ mu na mode ne ba moba hɛ ɔmo ka saa asɛm no kyerɛ me no mehu me wɔ faase no da woamɛhwɛ no sɛ bia yɛ no korɛ wɔyare da hɔ anaa biribi saa daabi hyia mmom no a me papa baako firi mu ɛna yɛkɔyɛ yie ɛna ɔde ne memaa ne baayɛ a mehwɛ akora no wɔ saa time no na ɛkɔ na saa time no na wɔte saa asɛm no na ɛnya na wɔtwe ana abosome sɛn saa ta begin of me the date pot asɛm no si ɛna meka sɛ ɔmo ka saa asɛm no kyerɛ wo no tama mokɔ ayie na wode kɔhu wɔ faase no na ɛnya bɛsɛ na wɔtwe aba sɛ ɔmo ka saa asɛm no kyerɛ wo sɛ ɔmo akɔ hospital yɛse obi ade biribi awowɔ akwaraa no saa asɛm no a wɔteyɛ no ɛnya asɛ yɛ ansa na mokɔ ayie no na wakɔhu no ɛnya bɛɛ 3 weeks ɛkɔ 1 month ansa na memete wohu no deɛ ne wɔyɛ okay mehu no na wɔyɛ okay na ɔnante kama ɔnyare biribi anyɛ no okay deɛ nti na wo se wo ma aberante yɛhunu ne ba no bio but ɔnhwɛ no maame frɛ me ɛyɛ kwasie da yɛ atwa mu ya sɛ deɛ si yɛ biara no ɔne ne ba no ayɛ den akasa ɛma wayɛ den wate aseɛ so na yɛ ɛmmerɛ ɔmo kɔɔ no a ɔmo kɔka asɛm no ɔho ɛnti ase anyɛ adwuma ɛma nimpa no a ɔmo ne ne kɔɔɛ no ɛyɛ ɔfa kwasi ɛka kyerɛ ne sɛ asɛm si de bia wobɛfa akwaraa no a problem de bia wobɛfa akwaraa no a problem nti no saa na ade ɔbɛba bɛfa asɛm akwaraa no bia no problem nti saa na ɛbɛyɛ deɛ a efie hɔ no ɛma hɔ sɛ wobɛfa akwaraa no ayɛ den akɔ wo fie hɔ na mmom wobɛtumi ayɛ den aba abɛhwɛ no asɛm no nyina soɔ nyinaa ni meme de kɔka meme akwaraa no problem ne deɛ he ɛmmerɛ bi meme wɔ hɔ ana me nua yi frɛ me sɛ mewɔ faase no ɔyale ma konta ɛba abɛfa no ɛde no akɔ ɛma ɔkekaeɛ a wahwe no wɔ fie hɔ ɛma me mpo meyɛ sɛ ɛnka ɔmo nkye no sɛ waba no fie aba abɛhwe no deɛ a ɔmo nkye no yɛ den ɛntum ɛna ɔno no wanyɛ den wanyɛ me sɛ ɔnyɛ report ɔno ne frɛ m sɛ nka meme mfiri takwa hɔ nyɛ den ɛmbra mebo wɔka sɛ yɛabɛhwɛ no deɛ woka sɛ nkɔnkɔ report but wɔka kyerɛ wo sɛ yɛde bi ɔkɔ hospital no doctor say yɛde biribi a wɔ akora no sɛ wɔabra no wɔ papa hɔ deɛ wɔn advice ne so ɔmfa nkɔ police station kɔ report mɔmi ɛka sɛ asɛm no ɛna meka sɛ asɛm no meme mante ne ntɛm ɛna me no meba ɛno deɛ ɔkɔ hospital ne ba yɛ o enti ne nkyɛ yɛ o madam meba mmɔ wo bra no sɛde bisa wo question no saa na mebisa no ɔmo de ne kɔ hospital baayɛ no na nkyɛ nti wobisa wo nua no sɛ berɛ a wɔhu yɛ no wɔkɔ report wɔ police station ana ɛmmerɛ a wɔani frɛ me ka kyerɛ me no meme bla a medi n'akyi meme frɛ no bɔɔ no amanneɛ na ɔso mɛle koraa ayɛ den afrɛ no nka ɔbɛfrɛ me ɛna meme de ayɛ den mede afrɛ no nti wɔka kyerɛ sɛ Mary se akora no kɔ papa no papa de ne nsa wura n'ase wankasa akora no de ne nsa wura n'ase o ɔpapa wankasa ɔpapa de ne nsa wura n'ase o wankasa ɔpapa de ne nsa wura n'ase ɛma me nua na me di n'akyi no ɔka kyerɛ m sɛ yɛn dɛ yɛmɛkye boy no ɛna yɛn nso deɛ yɛyɛ anuanom 7 yɛn nua panyin wɔ hɔ nti sɛ yɛbɛyɛ biribiaa yɛprane koraa na kye sɛ yɛfrɛ yɛbla no bɔ na amene sɛ anamɔ sei na yɛyɛ dɛn yɛbɛtu o sɛ yɛ papa ni wɔ no ɔno na yɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ nti bibia ne a yɛbɔ na amene ansa na wɔnyɛ deɛ wɔdi adeɛ asɛdeɛ wei ɛyɛ serious ɛyɛ crime akusɛta
mi hu etia Ghana mra nkasa Entino tienya fe ne ebobo amane asan ye de akọ report police station entino ye fle no ye fle na ye ka chenza ana mo se ne betu no no be ye ne se oni mpenifo bebere aye den akasa ama mo se o mo ye den o mu ntwa asem so ade nam so a e ma asem we no ache a eda ho a ene ode ye ba ye se yen kan ho asem ene se mo twa so mu nyina mo kwa de kro mo se mo twa so de mo makwan ma ne enhwe ne ba ti se ne ayi mama no si me mo no asi mama no si ana me bla ne se yen ye den yen twa bibia so ma ne ye den ensi ba ma konta no hu se akura no ekuro ni ho biem no ana ode ya ba se ye kan say ono no obebo ye charge e wa ha what you say na wa hu akwala ni biem wo hu ni biem akwala no hu ni biem akra wo ni biem na emi so wo mi phone so ada se e wo mi phone so me fa mo no mu yi e wo mi phone so mami na e be samo ma ne nso ni mu di ya won tuye so e ho ne na me ka be si no mama ni mami kana manu si e na mo mami kasa mami kasa mami ne na mele no fa akura no enye de embla omufie ho na eka bia ho bia no omunhwe na omoye de omundua ana me se one na aka ama wate ase de a me da me twins ni kwa ono ane ba me dumi kan je se mama na ye de enhwe ne ba nti no onko efio obetumi ade akohwe ne ba ye de ho na se me mema kwa se onfa akura no embla fie de ne ye de o mpene o asa eyo kwoti anoba umpe osi no dia wo mpene ma na ko fa ni anoba eye ne ba mommy ene adi problem no mujidi so ono na yes ade ya kase ade no mu ni fo ya kase ono na ya kase ono na aye sa ya kase emmo no so onka ne kasa bo ya kase ono na aye sa ade no ya kase ono na o mari akwala na ke entimu da fa no Dabi ono ne point na mu so on na yes ono ne point o gina so ne say emla omo ba fie wo be ka asem no ofa kwasi no aka say mama ni nsi fie wo ndi no onye de o ma fie ho ofa kwasi no so anye de anka sa ofa kwasi ne say ofa kwasi ne say ofa kwasi ne say akura no onya mfie nsi aye den yete no no aka say so obetene ba waka so obetene ba asem mo mi kana ma nsi mame akura no ndi mfie nsi a yete no se wo ba be fa ni problem dia ene e ma fie o me den e me fa akura nde ebiom ba ma me no betumi di akura na bre no se o de koma na fie o e se o se ma na ma fie ho e me fa akura nde bi bia e Mary betumi di akura no akomo opa esia ntokwa boy ne me se bia o si ho abefa akura nde de bi but bia o pese o hu ne ba Mary betumi di akura no akosia ana so o pese o hu ne ba de o betumi di na akọ ba e fie o na o de ne kọ no eno efie hene makunta ni fie ona ode na ekọ no ho na me se me mpene ma ni bango e ma me kura me ka che no phone so se DNT bone ben mi pese me hu se DNT wa yesa na wo mo asem ne ba ye no hwe se mu senka munim senka mu mi defend obi a o ba senka mu pani ye pa se bia bibi beda ho se bibi se ni nti no yentumi ma akoda no enko ni hobiem but eye ne ba obetumi ahwe no kopembra ebi obeta na wasamo di asam no ko police station memedie no no monkata bone so yenkata yenkova bone two doctor no wo free akora no wo se akora ne ba nyina no ntumi nante o so yesi akora na nante ko fie enso merisi no ntumi nante na doctor timi hwa akoda ye ne sa na wo ntumi nante na se aye kuro pacha doctor se mahwa akura no monsa fa ne nkofie ebi nsi da the same doctor pram so meba wama any medical report some of anko police station na ye meche no ebi nsi da ye case ebi nsi da akura ya sese no enka we mo report ye hu ya enka we na be dia dance say papa no be fa akura no bi say na say the police force man nsi ho e me fa akura ni biem solid but say busuafo betimi de o man no say e me fa wo ba
susu ampa asemira woti hoyi woni e de say di wa ka be ye ode mommy asama woken ma konta ibusuani bia ni wo nim no abusuani bia nim no eno de e ye onua no o ti ase abusuani bia nu a ere oni so ya wo so ye wona wodi na kosua adwuma ene waka kire ne say efie nye enti ye de wakosua adwuma ya han dan ya ma wotim wosua adwuma 2.5 years Mary hwe so sua adwuma no na mema nye na butu ne fo ena wono ese wasoro no kofa bema bibisa ne se abrantie bibisa no wan na de koto adwuma mo se me bra na se nya abrantie na de koto adwuma enti bibisa se we se ne pe no wakacha ne bra sa bra se de menya bema wo beyi made so amamu o obi abaso opeme o na ebe hwam wo bo wa mane ye wo se da bi wasoro ne soro ye wa repi no wo ye oba bema se wo pe na wo wani so ade hunu a ka be ka chen se me brad makosua adwuma menya mfie mienu ne fa akakra bi no masua adwuma wie bema twe ho bema ne fa trata emfa homa nso e maso na asene nkodi no e gwa repi no emfetire wani nkyereme emfetire wani nkyereme munye muwia na wasa me life sasa meba sasa me mesi me pese metine bi wo e maba yi ma no da because ayewo be ma se ope na wo mpe no a won tumi for so da wo be report na ma police report na ma wo bra nom sa so mesi ase me pe mesi me mpre wo tata me na wo bra mo nko no mo nko popo ma ni nche wo ye muwia na ma beta na me hwa ma adwuma na wasa me life o se wo pe no wan pre nko nse wo life munya isa asem ne ka mu na maso bokoti die na mukodi ye munyai was my life na me ka che maba wa na mu abonten no e na was my life e na na mhia adwuma what you e na ko sha dem di wo mu na mo soro mu na mo de kabra mo bra mi bisa so se wo pere wo wo bra ma ne o se da bi aden wo mo na ma ne se na wani nye ho a aden wo mo na ma ne munya was my life no uto yo ba fon wo sua adwuma na wo wie ya and why your master wuti we wo your ba phone wo benya ba mo beba ba ye ho ade ahye wo bra no mani monyam wo ye ne sa and wo say my life aha ya Akoma 87.9 FM dia ka na be kana se o mo ntwe aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem ntwumadie no eno a ene maso egu amutie se de ewusitie nkai se wo wa boyfo eno wo mugu na so na wo so kire wo bo anka nyeye hwe se de ewusitie wonya boyfo gu na se ena wo ye master na wo hye wo bra mo ne monyam anka nye wa say my life ye repu mo ama Fafe mami ha. Ebusiafo ye kwadwam na mekoso aka wo se wo ye security personnel na wo pa adwuma ya adwuma ko bi a mo ye private security company ese wo no pa mane member mo nye mfisha no 25 de copy 45 ene mo ye adwuma wo se wo ye Ghana ni na akuta Ghana card wo se wo ye obi a wo wie senior high wo se wo ye obi a wadwene mu na fe so kra wo ni padua mu no wo gina wo na so adwuma yi wo betumi aye anya ye kra na wo se wo timi kambrofo kakra na timi twiro se de be ya wo ni nipa hodo hia wo so betumi ene ono makasa express hu ye no nti misra wo ahwede ya wo mo de gu akwan mu esa wo hwe na se wo betimi agina no nko ade a bo mo den na gi number we na frɛ wo kwa bo mo de sa wo do Ghana card beka ho akwa katua no wo se 900 Ghana cedis eno ti frɛ 0501 095580 0501 095580 0547416961 0547416961 ofrepe empanifo no ebeje wo Transpi natural mineral water nsu papa e wodwa so sade awia ne bon me se ya no musuo wonom se anya ye kura glass no makoma enwotwe nipadua no da biara da fama no na eso sa sensu findi ma nipadua no ayade no e na wobo no wo nipadua eno ntuba no musuo nko ade a eye Transpi natural mineral water bodwu nsuo ya esan kanya wo nipadua wom ye delivery e de ma customers emfa won time a wo befre ene ba bia wo bia no wonom beje so e de su papa abrawo eno nti wo a eyiye da wanim wo a wedding anasa bedi ntuo bi da wanim na wo hia ensu ayalebo ho kama ede asoma ho no Transpi natural mineral water 0554207384 0554207384
Congo ointment ewo ho eno ntia abomodin apebi na honam no mu nsawansawa sede na nse huhuro no aba no elipa dodo no na mfifisa ate adwamo sawode no etesa de a Congo ointment mekanfo de amam empompo na feso kura no ene ekro no na ntama propro akoda kakarere woni tire ho de odware wi na honam kase asade apiagu ne ho ma wosa enka Congo ointment uba akoda no diaper ya no de nka de bia srasra ne to no ho sade be ya nappy rash ne nyinada ebe so no e de ama wo Congo no eye KONGO every natural ventures na apendudo mu pa atudi a ya na wafre wonom e 0249 017101 0249 017101 Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center wonom se bomodian bra wom shop wonom wo a wo hia wallpapers de afe colors assorto any designs e jana na so Alaska se bomodian fo ani kiremu wo ye to force na pa bi eto a e Alaska Star Enterprise wallpapers dan chani a one more bed sheets blank curtains original curtains bar TV strips light epoxy chemicals waterproof chemicals and a face stickers ahodo Alaska e wo Kumasi Adumesis anochi abro sign on Eben Prudential Bank here we dum hono a 0554114878 0554114878 Charistic Ventures enu papa Ghana for sin roni yese Charistic no ho dance die edoso enkanka ene woni ane wo enemu saya de infections anani eden eye Zahara mixture ene G capsules ena ye di etu ase ba ko ye topa ye ba ko ye nsuo eno tebe sra so to bisa no a wo de topa ye no a nsuo no na wo de amemene wo fa ensu foforo bia enka ho infections saya syphilis gono ni nyina ebetu ase e de amount be ma so be hia Zahara man capsules na watime jana na so se bema hindi herbal mixture eno so was what pressure and as a immune system no na ye mre woni paduamo e na ate mre ya ma wonsa enka hindi herbal mixture 0246348334 0246348334 security shade system as a bambo ho nsem nyina da fa beda wo moy na wo sort out wo wasi dan abefo dan na pese wunya CCTV camera ewom say ye hotels ana se wadwuma mu ho boutique ba bia wo bia shop ho no wo hia CCTV eye kama na ebetimi aboa wo bambo kwa so de a eye security shade system video intercom access control intruder alarms remote surveillance and of a home automation ni nyina da eye security shade system Kumasi Atinga Junction one more Eben Adom fast food 0506215909 0506215901 Enkaseni no mpemu yade eye ba herbal center agemesoi eye ba wa bro wo fie da biada wasini nkotodwemu ye ne ya anasa wa brantie no ena wanya cancer of the bone anasa arthritis a for ni chiremu ewo ba herbal center sportsmen and women ya wapra wakasa no atoafre ho anasa mu abu ena no bi wunya akwanhia efiri no wankasa wo tenka sa wonkasa ni no mpene ne mankoyi a eye ba herbal center wonsa ena atoafre ho anasa wo kon ena ye wo ya wachire bramu ne tutu wa for ni chiremu ewo ba herbal center waposo aswaso a efuofu aye nkokko a eye ba herbal center yade ahodo bebre ena chemfo ba de bibidro etu ase enemu nsa yade ne nemu mreye yem stomach ulcer efoma na se twere yade sanso na stroke yade nyinada ade hemfie ni kyeremu ewo ba herbal center eho no eprekuro no wase afabra won be dress wakuro ni nyina kama ede amam sanso na ward kama wo ho no ma ne mema nyinada mo amufiri akirikiri ba no benya baabi ada abeje ayaresa ba herbal center ewo Kumasi atonso ago baby ago hospital no ewo no ekire ho pe tema community 16 Lashebi ba herbal center eben Bawa House 0272 500 012 0272 500012 frepe ba herbal center achemfo ma yadwo nyina da bedwane one more edge so Gasto and Mesoplast mixture enso ye nu papa ye wodwa so gasto no ye de siesie ye funumo na se wo ye funu na duane kakra bi ato ma na ye wo ya wo bo no ma odidi na ne bo no na ye ne ya wo bi so de kwa de ne bo no ehhehye ne sa ye se heartburns ma wonsa enka gasto mixture wo ye funumo samfro ye gas na gina wo ye mu a e ma wo yi mframa basa ma wonsa enka gasto mixture Mesoplast mixture e ma ye de nie e do ne bo ye ma ye bu ye sa asomdwe mom wo a wo de ne e ma kora no e beboa ama wo fiti kro no timi asisi so afa ahimfie
ho enka ene kekaye ne nyina da Mesoplax Misha ebebo to ase e de amount 0248778899 0248778899 admission College of Medicine and Allied Science eguso e kawo na no ya wa we senior high na say we senior high school pesa to aso ko anim na akonya first degree e health information management and as a bachelor of diagnostic imaging a College of Medicine and Allied Science e twa no so me say commerce afi wo so a wakoye science program na pesa wo to aso ko anim be medical doctor top up no koye e College of Medicine and an Allied Science email no info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh nyasa so afre 0208456556 0208456556 eba ne malaria wadro time herbal mixture TIME malaria fever wa wontumi ni die wo so waposo ya wo ya wo so doctor ka cho say immune system na ye mredebe da wo ya de no ma wonsa enka time herbal mixture ebusu tam e wo pharmacy ene herbal shop bia emum 0244417669 0244417669 grow fine herbal tonic and also so mojadro kama pa ma esiesie ye ma wunyini brombrom ma redie to so na sanso aboa wo amwatimi akwafikyire yie wa wontumi ni die wo so tia na etie ma wonsa enka grow fine herbal tonic nam se ebeboa wo ubedidi abore die ma wa wontumi na da bia da waye mre wakomaji uhwinhwima ni subidi aba so wedro grow fine mojadro vitamins ahodo ni nyina ebi wo manu ntia bo apa ho ban free infections ho de waya de che doctor twroma wo se koto grow fine herbal tonic enchempa no a na chese ugina wona so grow fine herbal ebuso pharmacy herbal shop da biara da won mo kai ye na montre so a wo supply no eno nti wo so gibie na bibia enkoye emfama 0244 596532 0244 596532 Emax Global Link Limited was here link globally eno te bomodien se wo so apese wutu kwan ye no wo be hwa ma bibia koye dia ma na Emax no wonom se wo apese wutu kwan se wo koye adwuma wo kosua de wa wo ko akosera busua na se wo akobo ani akohuma wo ko Canada, Germany, Italy, UK, Australia, New Zealand, Mexico and Brazil Emax Global Link Limited work visa assistant, study visa assistant, study and work visa assistant afenso eba ne se permanent resident application assistant and so ni nyina wonum ye ne kama pa e de mam the person offer awade any adoption so nya ne krata Emax Global Link Limited kuma se asafo woman state office e de anhwe enkran Emax e wo Wager White Cross one West Africa Decor House e de anhwe 0535823871 0535823871 Power Specialist Herbal Hospital kompo ye de kwa kotuase hepatitis A B C D ni E ye de kwa ne kotuase wa obrebo anasa wo liver no doctor se ahonhono fa ko Power Specialist Herbal Hospital dia de to asintini etwetwe no we ye de ko Power Specialist Herbal Hospital afenka se ni no mpemu yade eye power ulcer ni nyina da wo wadro ya wode etuase kuma sefe yase Lake Bosom twekwan so ne Jasbro Filling Station edi enhwe enkran kwa benya pokuase ACP Main Road Takrade Anaji Estate one Anaji MA Primary School edianimhwe 0244544422 0244544422 Yaminsha papa amasa pondi akodwom yako akwakotoande haya kuma 87.9 FM akuma mu nsem dwumade no anu aso egusu amotie no na ye kan mo se ye Frempong Emmanuel Frempong Manson yenya enwie ne donation no yenya enwie no ne sika no yensa enyanka ye enti sa wo hwe yen efri chichiri ene benche ya onso fa wode kakra ya wo na wode aba beka ho na abo ano ne atumi e de akwakohwe akra no Emmanuel Frempong Manso a whole in hearts whole in hearts kolebu abanya resabie no mo na yeko na yakoye akra no surgery enunti wadaroma yegusua ehwe wanim yegusua ye twen wo sabodi kakra etumi eye bibi Mr. Dako onyame enhyira papa na your sister Bako your friend Edna Edna wa London sister Edna anopay unso wode by ofreme nyame enhyira wo pa yedase nti yeguso a yeguso nyanwie yeguso ye giche wo kakra wensa gudabi kitwe bi ensa
yɛserɛ sɛdeɛ ɛsitie biara no ɛsɛ sɛ yɛyɛ nti gye sɛ woba na aba abɛboa yɛn ɛdɛ sɛ wante yɛnka ntɛm a ɛyɛ biribi nti ɛsɛ sɛ yɛde ɛbɛtwa toɔ ma mo nti yɛnwie yɛ obi bɛbusa saa dɛ mo awie ana yɛnwie yɛ yɛgu so a yɛyɛ nti kakra biara wɔ biara no fa bɛboa yɛn na nsɛm no ani soso ma yɛn ɛnyɛ saa yɛmpɛ sɛ yɛbɛgya akora ne kɔntimfi ɛno so ɛmmoa nti yɛserɛ mo mommra na mommra mɛboa yɛn maako ebi wɔ hɔ a obi nim sɛ yɛanhyɛ aseɛ no ankeka biribi saa no ada deɛ na ɛkɔ so mepakyɛw da bi yɛwɔ hɔ a yɛtwɛn mu sɛ wo kakra biara no wode bɛba bɛboa yɛn na deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛyɛ ɛte yɛn nsa yɛde yɛfiri ho nti sɛ biribi ɛna wonte ase a wotumi frɛ yɛn na wo ne yɛdi ho nkɔmmɔ so agyegye wo kakra wo 10 wo 20 wo deɛ wo nso me deɛ yɛ 5000 me deɛ yɛ 10000 ɛne na yɛbɛkye madawroma nti numbers no ɛyɛ 0599 814 926 0599 814 926 and that's 0245 30 14 62 0245 30 14 62 na 0599 305 202 0599 305 202 ɛyɛ Mary Akosia Ade yeguso jiche nti wadawroma sika ne yensan kan yenyenyaa yɛhwɛ w'anim ma TikTok for me catch mo yesrɛ mo me nuanom TikTok for yesrɛ mo a obi amfa ne de mbra besɛhia mensa mo nyina mo jeje embom na mo fambe se da mo ye no no mo jeje fambo be a mo bia obi a wodi Emmanuel bia no Emmanuel ehunamane ketua ene wanya hole in heart ehunamane oda wona na no ye mamu hunu o maame ene wamu nisuo ene na desrede e kina ye bebo de amamo ene ebre no kopaye ti mamu imu o maame ene wamu nisuo ene na desrede ne nkotodwa a wobu ye na te say baby a edru no ye ahwere ye ba no anesa ene se maame no eni abresa nti madawroma ye mfa ye shoes ye nan enhye awofo ye die mu maame no to agere papa no ye security sika no ye sen ye konya 1.2 billion ede akoye search golden heart ti madawroma ye gusua ye twere ketua bi ensa wonso fa ketua no bra fa kese no bra bompa ye guso ko hia de guso na fe fabra ye gidi se nyame ebe ye wobisade ede ama nyame exia agua mako asemi ye twa ne tew ebusua no enyi ya obi emfiri wo mu na ne nyina gina Mary so Mary nyi ya obi emfiri ne mu se wo pebe ma na anka wo ko ya wo kwa yefro no adwuada na wo frɛ ne kan sa asem no anke ontena se emma 6 months emma efise bi okra agro na wo die nti wo nka wo ti aware ase kra wo de wani behwe se ade no saa na ekwa na se sen na ekọ nti fa wani bra behwe wan fa wani amehwe all kan because wo kọ no na be ma na ni nyu e na wo koye nti wa hyeda na ye bia wo ka bibi sa bra behwe wo so kan ye no ano no nti na chese wo so wo mpe no wanya bi wo ho 6 months what wo ye de so mpenti na watena wo 6 months no nti se wo ba ye no wa fa bia e ma ne hawo wo so wo betumi anya bi won say ye since wodi ya obi be hye wo mu na kura wo koye na wodi idie na wo ye dai na ho mi pese me hu se nka woni nnete na be ma ne te ba bi no nso te ba nko ne papa wo ba nko be ba bebusa de sa nsem ni nyina enti na adwiri nyina ye ni he na wode nam wo mesre no omunyi sa de ni nyina mfiri ho na onu kra anka onhwe ne ba no akra mi mfa mani hu no ma mi nso ni mu me ya me de me ba na me mehwe na ni mu na me nyi sika ma ne mfa ni adai akra no kra hu na ni mu na awe chechira ba wo mu o se wo ba wo ho na wo kohwe na ni mu a ye kra ya ne etu me ma ne fo se wo afa wani kohwe wo ba no ko
ma wo ba ni hu bibi wo ho atoma akora no na nani keka wanim na dadadada na ayefe na tena baabi na sika de fa brade ye nya ne sa akwankwa ohun papa dabi me papa hwe me ne papa hwe no Baby, I want to no, no, mine brothers no esi awie mo fansi nchen na afi de won hwe kwan a wo befa so wo behwe ne ba na nu na ehia na wo bra yi se wo na wo bi de ye wo a oba bi de ye wo anka be ye wo de hwe wo ba na emo me ma wo no onka wo ntua eti wa ya moma ye ko wo bi shusu na ye hunu ne ya ubi na ye nyan sa de no na oduru ses de wo tumi beto no me pa cho oduru ses de a ne nsa no enko ne twewo enko ne turu mu anya ho pra nya sa sa na wanyini oh eti ye nyan se de ye de nsem ne bi tata ho no na ye de bi hyehyem na wontumi nante na se aye ho ayeko ayeko e de ya akora ketua sei e de ya anka ene se wone ne na mhoyi bosomi wodi ko school mja munyan sa de no na mo mansumdue mra na mo ma mesai akora yi da ache who say school fees ne da ho aka me ne wan kamatua se me hwe ma ade ayi se be no wo fa na aka matua na ni ena fo muti na muntumi ntua aye no wo pese ne papa ba be no ena ma akode me di wie ne se aya ma ni bi nka se wa sell me life eno no ya na eye makoma ya do you have a sell life what sell life one open life na say na se wo hia be ma no na be ma ne pew na so pese wo ya wo ho ade afa ne bra fie what dear darling beside there you can't touch me obano beside there you can't touch me obano ade no bra fie be ya ho ade sani aka no be ma ne ma ko baby na won ontwe won fa won ma sep chinchina bra beda ho na bie wa hem na mini ye ni abiri ya wo ba ye se ye di wo kofia mo akwa ye ho ade enye sa wo mama ya me ho ade akua me miemu ma eti sa na yesu ye no sa kwan no adwuma na be ma ba ka che se mesua adwuma me wia na wo de what ya se ma munya policy ma wa sell me life wadwini ne so wadwini sa munya policy ama mo life na munya sa e be kira na mo be fu wa sell me life wa sell me on say we life wo kra de onam we wa say obi say we life why na say we life must side idea no be ma na no do no mama well done na de yellow sisi nko ahụ yellow sisi against ma against blue well done why are mama nchato so ya o wiase we dey ta kwa fiase ene yenu anum kodi nkomo ye nchato so ya odi na wodi ade bi hyewu mu se wodi enu ntu be gina so de apanishi wu nua bi a se nyame andi abrante hu afofia ema bi timi ni police fo bi konaivu no ma ye kikina o ye fanya ye kikiri o yi wa no be bia ye so de kwaje am akode kwaje onu an ye mba o wa bro wo bi da ho owo bi da ho ye nga se intimacy o intimacy but we die just say ma dwira sem no wa say still 160 say abrante ne ye o say su bra asem na wo kan nyina on atro bia ne su batabata asema wo kan nyina eni nyina so han kan kra ka euraba oh pasem kra dia to doctor so oh dia some tu obi so onim se doctor kra ya ne na ka so onim yan kan che se ne doctor onim se ne doctor na di komo o be mo yeah kasa wo de call nya na wo betena heke dabi enti ya be sra ma no bi ya be sra mo bibi say si wo ni be ma ne ntam esi na wa hwe yi a edi susu aso be ba kola yi so sabrantie se be ebisenye nyame na ewo nimu na say ye ya me da wasemate me nso akola yi me me fa ni bio me fiu na wa nso be sa dan ko ba bi so wo hwe ba ade se hu ni ana ko so sa wa sa be wo de ne be ko so wo hwe ne ba ko be fa na nka mo ma ne fa ne ko
kamo ma ne mpere so da ka wo nua bɛma ya wo fa waje agina ni ka wo mpere ma ne nkoda so ahuno na mo titi obi bɛma sa nyanya me ɛna di ho afofie ɛna sɛ be pia wo yi na no ba bi enye yu yɛde ne kɔ ɔde ne sa wo ne ba na wo kranka wo kɔ oba no ya yɛ ɔsa wo nanka wodi asɛm ne bɛbɔ ɛnyɛ bɛma ne tra na wo twɛn ma asɛm ne kuro ni wu ye no ɛna wodi aba na ɛdɛntire mo so mo dɛntire mo so tama kuro ni wu ye no mo ntwa na mo ntimi ntwa na mo police station because the first place is police station na doctor no ko chi o because nipa oni ni obi o doctor no chi sa de no akura ke to na sia ye ho ayako wo be se fa ni ko fa ni bra na mo ko fa ko police station fa police doctor bie ni wo be ya sa de sa kola kitwa ya ne sa papa me se afa kura na we free school mu kura ba kura on na doctor no aye na adwuma for so many years so be gu na ni ma sa da eti na me ka se nya na me pese report on the man wo wai report na ma for doctor na report na doctor report on the man doctor akasa so onim se ne doctor akasa enti mama yen tu ma bi fo ye be sram se bibi se si a emfa ho yaw monya agya ya wagyae ohwe ne ba ma ne nko nyame ade wo nya bi da ho onu so nya bi da ho nti akola no ene ye pa akola nda nya bi kura wo benya bi so ye be sram wo be na wo sa pen so a ye de etimi ka bom mama me how nyina nie say papa we dey pratrade dey enfampo ma no na mo ko akola ni tro oba na busuafo kra na emfa ma mo na mo ko akola ni tro papa me se we kra emboa be me emboa she's too loud where the otia church asem no odikosi north no the abesi west no the asem ni nti okan no aka yem fan twenty no okan na okosi ba bia na asem se e wo se osa atena se no dwen na obeka bibi ma me wan kasa oni se asem a wo kan ye no kre wa yire hu de su bra so etia no mo ke kansem me mama he be ma no omre ana ne ma me so emre na ka be fa enu agoso e cha osi mi fie ho ya na de say eduma we aba be gini fine order ne ba open asem all right but mama wan kasa na aye na be ma ne free won sa 6 months wa kwotena baby anka wo de jene say be ma ne ka sa no nka fa ka kra be fa wani be hwe so free so ba be pani chew be ma wo no e pe wa wo sha wo ko fia da branda e fia da me no se meja wo wa pra mama me say who ni ma ya ba ho akrokro ya pese nka o kan na ka be ma no bra ye odo ye wu me pa cha wo sa na nka ni tira ye kodo na ko de si baabi na nka de bia be ma na efafo na ofre no na opa na cha so omra fie ene ma yanka bibia me ma na o ma ba no masa obi ntimi ntina ho se nne waja no wo tena ho mimi ni mo bi oso no ontimi stay single bebre ontimi stay single eti wo ha na wo ntimi ntina kono nkofa foforo wono ene ya ne ni je obekwa akofa ne ex wa nkofa ne ex a obefa foforo enti mema ni bisa wo ho na wo wanya be mama ate do kan na wo nhweme ba kran na no hwe na ono waja wo mehwe wo sese aha yaudi e woni mu se be ma na mepa na chewa ma na afi ba bi okoye na amba ama na ansa ne na antena no ene na ye ne ya wotu wo person nche se oto ni boy mi obi ahụ nye mehi se ni nua be ma no so wo se oka che o se be ma na bo ne de wo so onko report na wo fa asen so odo no a obi e di yensa wo na se wa me na ko report na ebusa be properties properties ma wo bo no ko hunu de mo papa we odi ade asa ka so onko report ye be che koko mama koko ye be che no aka se no do onko kan che bu on twa ma ebusa panyimra mama o matena se no o ma ye o ma dwen se ekwan ya be ma ne fa so ja no nti no on be panyansa kwan bi so enso de asem bi ato be ma ne so na wa giska bi afri be ma no na me de me mesre doctor ne na kasa de na so mo take asem way up because one o mo go hospital no kra ho fi ana be ma enso so mama okay say ye be kanti yes ade a ade ababa wa ne ebusafo ye de mama in fact me se nkofo bebre gu mu a omo nye hwe o na enso sa sama ya ka to omo sunti na mo nyanyame e de mo ho market ya bebre mo aha ya Akoma 87.9 FM yankọ ahoma ne so na ye ne yetiefo eni enkomo mame mobo numbers no emamo 0322498035 03224
98035 and I said 0243114497. We didn't baby afefe. Oba ko shia kwabra 6 March na kasai. Na mo to say. No cross say asem a meka no kra no de o kasa akire wa kan nyina wie. De mo nya ma de betu be ma ne fo no say. Won hwe ne wuye wo ba no ho pa. Me yesofo a me ko kasa won sawem. The same case say ye dia boy di dem. O dem won sawem prison. It won hwe ne wuye wo ba no pa. Kanokwe ni na no. So when you obi ta na chi ni pakro no betime di anyi di ayire be ma no a akode kanokwe sa di kokwa ko we prison. Eti boy na metu no fa ka chen say onya hwe yi ba mu nya menya aduma. That's pa we didn't baby afefe. Hello Marco, so Samuel could be general permit and to stop to Akoma from that is Marco, the American say, Marco Yana and Sema, Bugama Willing Night, you. But you, baby, that's a Maya Command at Yana Thinker. That's my bank. I can't say, Deman Castle, Yadawa, Barrier, or I need time for about or call maybe. Hold on, there's a coming to me. It was not my correct. Say, you know, you or any panel, singing I Mimi pano who quiet for banana for and one. Manaka, now. Who is a woman, not going to take a man on your day. Ah, not going to take a man on your day. Now, walk out of you, say, walk upon prayer. After now, this and the new battle to them and the them I see. Now, when you send you a young and you book you forget you as I'm crying. Now, when you are you know, right. So we didn't baby a free. On to me and you so 0322498035 0322498035 and 0243114497. We didn't baby a free. The mommy is the best mommy the whole world. And no Mamentia prophet wine. Now I'm going to former president and every say no. And there, Ukoishila, they should have been a bomb, mamma, why? Marcus, they should have you before good now, so let her be good for some more party and your beer. Sir, also that they are make cancer our Jaya bar, Yana make Kankala and Nsem. You see, as a trade media market here too. You see, a colano, Papa Nation one, so when I, Mammy, you say Papa Nation, because of Papa and one. Oh, you want to maybe on my Bible, I say, what you know, fine, and so you know, and a patay. It's not into some dear, I say, it's now say, nah, as I say, or how a man near because our Jaya Benty. Now, as I say, how no, I have a 2 also. It's yes, Motivation, yeah, the member me and the buyer, and they do police stations here. Woman interested to the movie, you need more service to go over Puba. Now, you don't call 10 years, 15, 16 years. Oh, Tinipa, dear, or him. I say, ya need a bewu. Now, mono muti one more said, and more me can say, more sono dian cassa. You be seeing a Juman, I said, you be seeing a mema. Oh, Junior go for better who we are, a bayano, now would ye, that's right. The Bia Nippon catch them more messy 1 year, and 1 pound go see baby. 1 pound go see baby, best level life of what? If you say, yeah, open your crown and quote them, Naka take and Lubina is open. Oh, I shall see and one who answer to more mutino. What here we are, be here for no quotidian. It won't answer some beer, farm on a better. Let them be a mouth of Punuquasia. I feel no pay charge for. It's yes, Mamma for how said your mommy, I can idea, meaning said to work our now, the man I make a choice, the Bible car or the four men quite bonibium, a chinano, one who answer out the babble. That's so didn't baby a free. Nina mia kosia papa bie. Original Niger papa. Me pa Joshua Jasunje enkan na ma baby ani kala to say Abraham. Baby papa dilo su dia ni kiano. Na mi kia mi amdo papa ma asha no. O si asamu o da kwakwachi ku ho nyankura sempra. Bako na no mi kan bi se be ma no se din predia. And we'll be a tissue in your memory because if you know her, you'll be associated with your new film. Then I didn't mean your idea. Then I'll buy bags. Sabi, if you say when you're there, maybe when your mammy be with you,
I mean, Grand Bema, you almost had the figure to Bema near Trenton. Because you're okay, and I'm a fan as night who beside the say, I have for China, Diano, and if you're a so. Talk about them, and I say, I cannot correct, let's get said in pressure. The means our Ariana Bema and Tiana obeying. Am I your debut obeying? Indeed, the sheriff of Bano. Only yes, I are getting them, not Bema and Twasso, won't make a crack. I find that you here, you are in that hour, by any bad hour, with our city. Yes, we didn't baby a free. Hello? We didn't baby a free. Oh, my God. As you saw, I'm back at you saying, Yamiadum. This is with my power. Oh, Marco Gata, can say, we didn't know Ampa. Now, I'm the media memo, Neblano, so Neblano, as an argument from Catra. Then, who know what else? Who should I cry in you social media? And one say, a man, now, what's my share? Almost now, she watch a whole by my old Yanakawana. It is a simple one, no man crowd and women teacher will be a women teacher will be a summer now all can. Then I will be better, I didn't go by just so. Go by just some more. The Bama, they won't tell me about you now, who can come when I but about a day. I mean, sure, we didn't baby a free. You, Marco, made us be brave, Mediana, Abranti, are two extra this guy. Marco, share a buyer in your man or Bayano. 77777. Ninim dear or form. Papa, because Ubi Sa question, Ubi Sa and said, Tama, Nimiana catcher and say, Aqualano, Yadi be a runner, see an answer, be a fan. Ultimate report was it there be. Now you're born on it, then you would see a cat and on it, Uncle report to me and channel. One got a over. That won't mean see quine, Sacolana and Quana Papa. One dear, no money but Emerano. Won't mean see quine, and I only have money that's right. She could be to a far colano piano on your crater, who are Butiano Monye. Or Monye, if it's a quite more fasten and yet fire, and Yanisa, oh baby, inti sikobe pia akola no bia no onye nkra tamu akonya sesi ta wonte ne ba anyesa ebeduru ba bi no ombeka sa akola no kwa wanhwe ne da me da tintim na fam ye omudi no na me ensha papa odi ne ba bia free. Hello Akoma he mejoso bacho me di ben me kasa fi konongo asante atim konongo ben yenko yo ene sister ba kuna kasa mani agipa do di kan kasa first many a papa or some man. Omo modern and man so pa, or monchra or much require a man, and quarters or much require and what you were my way. Asana, oh, what mention of me and I'm in the bit tonight, then maybe quite simple. Emma, a man of Monsieur Mendes how, and my pen back as on the competition. And your friend say, Brown, or also, on Cashin could be, sir. On am no sure be a shoes monko fan and on in one the afternoon. Never braba could be say. Bible so on Conamon, where they are 12 next time, no dear question will be a own to take some money. No, I say, a man only your mother, and show woman, while a woman, a demand in the son. A baby baby, one hair with the end me in film. It's a Marco. Moon too manful. No one can ask a man, my own, why didn't we ask me? Never maybe a minute. Then I want to tell them in a plan of me. You won't money, the other by your money. Marco, you mean, so. I say, me and found it. Baby, I free. Kafra. Went to me and say, within a baby, I free. But I from comment because every con. I'm a bonnet town here and with your bonnet. Now, chef, I said, and then maybe I said, Mamma, you can't say that comment is court. Maybe a favorite was no while. About our not one. When say, you mean, sir, more connected, I could be some now or day back to the owner. Me can win so the day. The Beman is on. On the one you know, you send a mini or Casa. The officer could see how can I, and maybe a jow, maybe not the next time. No, in Jow say, but Yami, any minute more. Yeah, it's near my man. It's Sarah, they say. Only them,
Sabe man missing. You don't think I'm not called also. I'm old dog. Because I'm not Roma. That's it. Yeah, that's me. I found your chat. So we didn't be a favorite. Miniaba Papari. Of a quarter failure. Miniaba, Masomo Kufia, no taco. Miniaba. Miniaba, Casa, not in Sambia or Kika, not a Sisoma me. Miniaba, what you will back hospital now? So you will be at the South Fiacolana. Miniaba, nearly soon quite said Dr. Nintima, Professor Dr. Tinima report to say, Poco police station, Nipa, we did this one, yes, I have so you know we jana menine tu menine wa kolenti etika okona ka be me yikuma koda na ka kase na ka beka etisi enua manu bomumu ani na ho na se bi obewu ba na wo ba be hwe ode enua be se wo nya bote na wo tete wo ba na se wo ba da chi wo bedi ya wo so watimi ase na be ma no so wo mra fom na se wo kwa wade a wo hwe ye se bi se be nya wade nyina na yeko na wo kwa wade wo hwe no tutu na na mo nti be bia ko na akola no so wati na ni hwe na da chi wono ne da chi me da chi ni ababa ya me ensha of akwata ha ne demo esebu sapane sami e champon any sports crew ni nyina no wo mo aye krado a ye de agodie mu nsem eto aso FC Mediama